no be pe ba bi atena asa no mo frem se wo ye pataku no dwan ma dura no ho wo sode antokwa sam ne ne ma ense fata je so anfa afo anto je so anfa afo anto wem je so anso ye ho no no ntesa je so anfa afo anto no wode ko na uhu no ba bi a wo na uhu no na ma ne baaye no uhu no ba enfia na sa aboso mesen e na wonya asa gidie ni woni mu ma ne ba ufie so meye wanya na wo ye pa je se wan soma abrantie onye ti maame ya no se abrantie wa ho brase nti so ma pam ne ba bi a wote de a mema ne ba bi atena na ne ma no so be ho no mo se da bi obi wo hwa ye ni me ne busua ni de ye ntime nye no na sa na te de a wo mre kumase na wo mra medi pa na me ye dan kuto bi sa atam na me de sesa wagum na me ton na ma oba ntom adum na me sesa wagum ene ye be ye dan kuto de ma na kumase de wa ba na so ho aden de abetime nya ba bi atena de pa ana masem ni o nti ba bi owo ne ye pamo no ba bi wo no ma ye pamo no ba bi anu ate first ne pamo no okay ana grandma ho no so ne ma ne pamo no na me na me je no yo na ukọ back ko bi sa say die nti ene wo mo pamo no because se de wusi ka se oye wo bacho wo ye die ni me asantini wo ba ka so bi nto na akokọ bi die wo ka kire me say to abene so wo ka to abene so obi nto na akokọ bi die kwa that's it obi nto na akokọ bi die kwa enti se de wusi ka de suben se oye ni ade enti ka ba bi otene ke be pam no wo ka kire me say maame bi ama ne dan na maame ne ba na wie school obetena ho no aye adwuma enti wonya ba bi mfani tire nto na sa na tie de a me ne grandma be kasa na grandma so wontimi omuntimi mpam ne sa abra obekọ ono so ya igbeni ni kuro mu kwa awa enti ya no metra no nipa enti grandma mo so ya igbefu o mehu no o manage enti a kire ne baba wo kuma so no so obi wo aye ni me ne wusuani de ye ntimi nye ne ma ne nyeden entina fie enti ya ne ono so mfiri fie no ka kire me sa ante ye kuro mu amekọ no eja pa se me sore no pa kwaka amanfo obenku na wonti mesrew kuma se wo se adwuma wo hode a meba na ma ba bedi pa na me frame sister me se edan na me bo na mgumu no wo mu ento cement moso na wo metena ho nya adwuma se me ye obenya bibia to bibia di me de na nya bone so na nka papam na nka na me pe na wini mu obai se bi nya do minkas na hemu na ye ne da na sa na de na ye me ba ne de no kure ni wo ye obi a na ho dwo won pasam kwase abuo na mema no yabu no wono no be ama no wo fa na no ye na adwen se wo no obefo betena ho akwasisi obewuo se na wo munim se kwase abuo no adoso na se de o si ni meka se sa na wote de ase kwase abuo ni de o munya ne buda maame se de 35 years pass keka ni nsem kire mi hai kwase abuo ni mema ni nya ne buda enokre da ho a de ye ka nokre pa 14 years 10 years timi betna ha mama said you obesi aka na asem we wo bisa no pachi no de na mayanka na we besi da ye mu ne kwasea 87.9 wo no nana na tie wo se wo maame anka nkire wo se abrantie no woni suban eno na me bisa Jenny se anya bia no abrantie se wo pe wo bo wo maame amane ye wa mona mane ye kopem so wonyem ya so mu behunu de besi den wo hunu sa brante no ene wo ye bibi no aka cho se de suba anye okay enti unyinsa ye no a wo bo na mane ye sa wonyem no de no wo kan ye aba ayi solo so no se menwo obehwe me so nesika sem so emma na bra na wona ne enti woni no etwempena sumu asia bese aboso mesen ansa na wo hu sa wonyem achon de ma mentimi okay yo nti sa bra ni mu nyina na ansa wo benyem no me pa che wo ya na oboa wo ma osika eni ade no wo hwe won kakra achon no wo hwe me kakra ene senche se de hwe ni mu kire me ana o ma misika de ko doctor Debi enya time a wonyem ye no ansa na wo benyem senya da idinka woni ne koda ye na wonyin sen ye meboa woni ne da to so kakra sa na wo benyem good me se sabre ne mu no na ohwew pacho no ohwe me no ye wo den ohwe me ayi bia no ye wo den wo koda no anadwo no wo koda wo na wo pia o ma uska de kire me aya o ma miska sen bua 1 million na 50 city Ode ma we di sense na ode bi osama afoforo to emu twansa me pacho wo na no wote no mo na na mo no aduane ma ni bi di ana no no bo wo akọ ma no aduane di ama no otomare ba na esemaka amale
na waka na mu nyina ene wo nanaka ho na modi ebu amna na de woni ebu on so anam de ama me ma na odi na wo de ama wo ba no good enti wunyin san na abo na onamane de okasa wo sabre na wo bo na mane no na nyin san na nya san pacho na nya 5 nani wunya 5 months ansa na wo bo be ma na mane pacho be ma de menyim na me ka bo na mane ansa na me bo me na na mane ansa na bo na na mane 5 months no oje tu mu e na no o hwe o kama enti eye den na otu free adem ra ho ekọ daako e won ma pa na ma na dwuma daako ho pacho so me mu de no ma misika bo a 2 million bo on so 1 million se de anu aduane no ko fa apache bi nso wo ho no na me ko ho no enti utu kwata na nchen wo daako ho pacho obi na ma na singing room na wotim e na me ko ho no mo frɛ me se ahom no ti wo na me ko ho no mo okay makwane ebra mo hu se oba no wanyin sen no wo ne solo di nkomo e fa ho ni ade nyinsan we no da bi first born me dia me ka kire ne se onkoyimu wonko na onkoyimu na me ne su ene ne ban ana me maame m ka kire se o maame nka sa eno kora hu abodje ni fanti ebi nsi biem na ye mfa nche na ba ma na se on de ni moja de ye nyingu wono solo na se kasa wo se ni moja de wo nyingu enti wo se ni moja de wo nyingu enso ni nyina chi me na me di sika 5 minutes and ba ye de koyi ne Konfanacho hospital so la nyi sika me ankoyi me be enko be ka wa prapra nka na woda so prapra ho wo ye no an me na me sika ba ye kokoyi no ye nyini mo ja mu no wan hye no ka hospital me na me send sika wa ensa wo me ye di yi me be me pam cho me timi aso de ka class Johnson de me Mama, you bet me asade akọ Johnson. Why? Me we there. Me ko sonche mama. Me ko sonche. Ko sonche. Ya ti ja ko po ya nsem wo. Enti ma memra wo so. Che bra. Wo nyim ya bu. Ha emam akwaba adeba Akoma 87.9 FM. And Ebenada September was when they try to okra and Ebenada ye hunu Akoma FM 87.9 Kumasi. Ya de nyame se bosumi yin so wamano akwawie ye ababeto ye enim se ade nyansa bibi tumi si na enso so ye wo ye nyame mu gidie wo mu arehemu se dia eso na waye ne aka ekire no ne aka yi enoso obeye ede amaye aye enkunudifo enunti wodi ane se abribia no baabi a wokọ adwuma mu na wokọ baabi a wokọ bia no fa ho ehye twedia ponyankrompo ensa ansa na wakọ esanse ochina enempo anye ye de china wo ye ho ye bebo ye ni batie obi befiri mu ebedru sema obi beko don hwere obi beko dakoro obi beko menu mienu nso ka obi ne ho eye hwan ne bekoro obi ya enim enu nti de meka akire wo an se enye mmoto broni beka se procrastination enye emmoto se wo bibi ya na waye ne ntem na nka me ne wodi a ene se wo adwene sa kire bia na wasa kire ne ntem esanse obi enim donko a edon no ebebo ai obi nim donko a edon no bebo enti wusiesie wo hu a bra wo don ebobo bia no na won so atumi akọ na wakọ akohia wo meka niema bebre na wasase so obehia wo ha obehia mane wo bi oho a wunu ne da woni ne wano nto na nemu da woni ne nkasa da woni ne nyahwe da enso ohunu da krope no otan saa na wiase ne tie enu nti bu ani gu ni nyina so bo nyame mpaye na wodi atwa awrade anim kopem se papa no ankasa ebeba na won so watumi enya gina bia papa bi na won so wakro asase so emu enya de baako kura enipa ni ji enwie paye wani ji nne ubesu kina wani ji sesi a wobesre beesima niwsu bi a wobete bem wasu saa na wiase no etie na nso so ye wo man bi wo ho a saa man ne de saa wo haw no eni amane no ada wo wusisi mu ye oya aju wi sa wonyi mu ye wonyi mu ye ye ngugu so ma woda
obesi de wosisi munyi wi aha nti na kyese mase abade na meka ne so nti ade chie wo hoi ese wo se wo ye ne a osoma wo na dwuma meda se ene obaye ne sa pepepe ade amaye na yesa ka mu bie mu se enra yeba umu yentumi aka ne ho asem na emom ye hwe ne mu se hu ebe se de tie bia nyame ya adomu a efiada na adwoada de se de tie bia no na ye bonyame mpa ye se enfri ene enkosi fiada na kyese bibia kekensie ni na adwoada yetumi aye presentation no ede ama umu mame na yetumi ede akra no eko kolebu abanya resabia ne mu na yetumi akwaye ne surgery na ye adwoada ye wia na kyese de aka nyina eye mpaibo enu nti ene ochina mukuyo ne yawada ne fiada de ye de ho odi nyina de betumi nyina eguso sanse empa adwoada ho se pa adwoada ho de a ebia na ya nti asempa ya bompa ya manyankrompo sustain akra no de amaye nti se de etie bia no huebe enru fiada de na osoro esane abehwe yen na ya ye de etwato okra fiada na fe adwoada ya de amano na omo eko na ye de ma no aye behwe kra sasa na omo ba prepare ebe ye bibia be sisi wom ho tie ne oje ya ne sa otra ka mu na fe wako ya ne sa enu nti ebre ne so a bomodi asa won so odo kakrawa odo 10 cities no odo 20 cities no odo 100 cities no odo 1000 cities no odo 2000 cities no won so ubetumi ede aba na yetimi akekensie ni na yetumi agenkwa abrebia meka mese enkwaje ehu hia eganyankrompo nsoma ne doba Yesu Kristo so mewu won fanye yenkwa enu nti enkwaje ehu ehia se yenso yede ebebo afode na yede ehu esi ho ni yetumi atwitwaje obi enya akoda nko panin obi a woto mantemo na wofa ahunkyire mu wonsu obi a na support ne kakra ekomu a ede obi support ne kakra ejanka bi ete won potemo ho ewisia bi to potemo ho okunani bi to potemo ho ye wakurafo mu ahodo ye wakurafo mu apremanfo okunani ane manyina ye ye no odidie ono de ni kuna no kunani premani no ono de wodi odi na mom kunani bi a oto mantemo ho a die wo bedie eho den no sa kunani wadawroma na tese won so odidi no amane bi ade man bi nso ne so na wo so nyankrompo obeshira what is a radio station ye hanko ba bia beti sa akura bi ye na doye bia no na won so wabomode a se obetumi a support ye na onyame nam so na ohira wo papa onyame nam so behira wo me pa chi wo ya mama midwife meha ema me se wo midwife bi o ha mama de afre no onye standby because so de atakosu ya presence we see me man musu yi de bibia atumi si aha na eba ne sade agese na yaw efri akonya wote so no oni Ismail abesuso ni modi amame na me mahweto kure nim omo nhwem bi me na mehwem na unso aso mu no wako twa ne funu ma mo ka se me be magina ho ma behwe mo ni so ade mi tiri mo pa no apa hyehye mo Facebook Akoma 87.9 FM bomodi ase ube follow ye ube like page no waja comment no ewo ho na wa share e de ama ye sanso e na YouTube Akoma 879 bomodi subscribe na me notification bell no so press on you get notified share ma foforo nya bi no mo share Free FM 97.5 ewo tachi my manager dachi him na pamfo make say wono so ebiemu ewo tachi my pa ya enya asem ketwa na na akoko wa sanso na Pastor Julius Naba wa sikapa ewo ha Evangelist Samuel Mensa Ishmael Haywood Ebomichidom ni Adontene as producer na na yawo edi ye ko social media Maa Akos na ete edwa yi mu no a me bedi djimadi ho chia me de ama wo no na mame nko na mene me mami enko kasa ye nua yi ewo ha ye san kwoto aso na ene ye befre Solomon ye wi a emema no wo modoso na ye saka letter bi ewo ha letter no so ba bi efri no ya bomodi akenkan mu kroje na ye de amamo ye wi a na ya kyerebe ya kyerɛ mo ba bi a efri mame mu akwa aba
Yeah. Na promote say. Boko. Ya no akasa gu fidie ni mama me. Boko. Ya de nyame ase. Se wo be de wakwadwonso ene de adwonso na Mepacha. oh Johnson na wa hunu. Bacha. Ah you mate. Eya susu no munsuo bebre, munsuo bebre studio ha besa de. Why? Mate. Mama yeku ya donko. Okay, eno within Me den de see kone. obesi. See free ne bae. Na wade ma. Ademra, better say. Microphone no ewo form wana eba kama. Okay. Mame, me pa cho chwa wadwa ne bra ne mu kakra. Mame, kafra, why? Ebe ye. Obewu afa ho afa ba why? Bibia be ye fine. Within Jennifer dey. Jennifer ama. Okay, Jenny so free hin ne bae. Ademra na Jenny free bae. Me da say, mame, enra mo de asem be da ye. Wada woroma ene obesan timu kakra bɔ ne tofa na wona wo refi akai na wona wantie bi enso ena wate de ebeka na sai ne yato aso yankwa Enra de na repeat. me pa cho bɔ ne tofa ma ye na fa de aka ne to aso Etwetwa so ntiti. 87.9 Kumasi. Ekonsa wom kodi pa. Na mko hu abema bi. Na wasana maame ewu ne papa ewu. Nti me so me kɔ hɔ kɔson ye maame bi. Nti na ɔno nso ne obi bɛyɛ mesi adwuma. Ɛna ɔsi fie na wɔti mu no maame no. Ne ba aba. Nti dan no ɔde bɛma ne ba. Ɛna ɔne ebedi ho nkɔmɔ na me so me ne grandma di ho nkɔmɔ na grandma sa na tie dia. Ɔmɛtene fie hɔ nti grandma ma ne ka sɛ yenim ne busuani bia nti wɔn firi fie hɔ. Na nso me ka sɛ saa atama na me tɔn na me wɔ dan ketewa bi wɔ hɔ na me de me nam ne gum. Nti me di ska bɛbɛ fie ama me sister mo sisi. Na wa ba bɛtena mu na wadi pa. Nti me hɔ a no ma frɛ me sɛ ɔyɛ ne ma nsɛm fata. Me so me mpa asɛm saa na tie de ne ɔnkɔpɛ ba bi ntena nti me bɛ ne papa nwua ɛka sɛ na dawfo bi yɛ adwuma dan ho adwuma nti wɔyɛ mesi di a ɔnkɔ no ɔnkɔnkɔ yɛ adwuma no ma nti ɔma no 150 million sɛ ɔmfa nkɔ start dan no nti ɛhɔ a na ɔkɔkɔ yɛ ma asɛm ne ne ma nsɛm fata sɛ wɔkɔ na wɔne me bɛyi afa yɛfo Omo kan ye me ya pa se obi a ye ni mi ni ba bia na obedi pa de adan na etimi ye den abasa Akoma FM 87.9. nti eja wo ye de kora anya abasa nti e ho no na doctor kromo ode nti na wo mu ni ade nyina me na me send this kai de baaye ye nkobie mu a wasane na sakofa ye fo no eno na ye baaye de be da mo se won hwe no na didiom ni doctor kro no aye den akura bedi de obeye den oni nyina woda nipa nti e de be da mo se mo de mo fidie du baabi nti baabi wo bia won fa sika mara se be ya ama mi ne time o ya so benya bia ko hospital na akura nso benya bi de didi nya bia toto no ho ne ma nti ne de be da mo na ne asaba masamba me da se enti obey wo masen o mansia enum me patron okay enti de onyem ne ka ho nsia me patron wadi mfe sen 35 years kafra tuntumi 135 years Patron. me da se na ne ma no enan no ya enfiri Solomon ho no wo mo papa ehwe wo no mo de panyino ne papa no wono ne be ma no papa na me ma me tro baaye no enu minimum no obi nim de o ma me twero ye nti wo na ye beti efiri ho panyino ne papa no wono so wo no nga ana na maame ebe afie ho de atare ne sika kakra de baaye firi ho ne maame kora wa firi mu efiri akora ne su kukum na didiem ne ntare hye mo da nyame na wakosu wo da nyame na wadidi ye frɛ be ama no ka kyerɛ sɛ wono kora onidi no nya bi abra kora nti be pe bi emfa no nko okay penin mo so adi mfe sen 13 years 13 Me years patron. o papa ye friend ne sen Bright Mensa. Bright Mensa me da se wayi ano e de ama me Bright Mensa akohia no wayi Acho me kusia no fanchen bla. to aso ka kwanya wo fa so hia no woni ni to na modru se wonyem ye to aso a besi se wo ye Me kusia no fanchen bla. Emu wonum de no hwe me. Kusia no fanchen bla na me ka chen se. Se de se na abo no se wo. Ene me wo. okay and ye momo madiana mo frɛ solo mame na ye wi a ya ba be frɛ ye Bright so because ye be frɛ be man nyina first one be man first be man ye frɛ say Ken. de ono no wo ba pani no
Bright Mensa. Bright Mensa. Bright no. Dia watoso mienu ni Wɔno di na- the same. Kinford. O say Kinford. Kinford. Bright Mensa. Okay. And Kinford. And why be the otoso bi ensa ewua and the otoso 9 Any solo no. So any solo no. okay the otoso 9 ne enum no nyina no ene solo no okay enti ye busu ye fresh solo na sa ye be fresh solo no enye wo maame ewom se wo maame mom na ni yomu odomu oyobaatan oye nipa owotema enti so obi free no kro maba na so oba abedi pa na niema mu aye de de ama no a ewo se oboa no sanse wonu su nim ba bia ne ba bi ba ko obehia mo a ewo so obi nso boa no uyi obi de yia na de ayeye to ma ne ba bi tena senko on fanyi enipa enti o ma ne ba bi tena ne mo fie ho ade ne si ya odi nyinsa ye no bome ye fresh solo yankwa Bright in the nana. there be solo ye wi solo ne ye friend wi a ya be ka bright But you want them no one hwe me kura. there be wo ye dan na wo ne wo koda ye dan chichi mu free ho ensa me ha me na bi Achomate. Pacho na nyinse ne baaye no. ye dan na nyinse ne baaye Wa me pacho. Ya me ko ne dem ho no mo. nti me ba me de ne betena ho oba ho so omra me ye adwuma no ene wo ka kire me se opemi ana wanka e won na Pacho ka chem se opeme. O ka chem se opeme. Tuaso. Ena ka chem se na me ka chem se de me man de ya me nti no me mpese obesa ya me sa de ni biem na so o wate. Ena me se metu obi wo no be ka se bia wo ye basa basa nso metu me hodwo. Ena so o wate wontimi mu me kwase asa. So obehwe me am bibia. Enti me ye mo de no ma miska de ko doctor. Enti me ye na me se ne sa de o ma miska na nka me fa nkototo akwa no ho ne ma na so oni bi enti me na me ko nsupa. E de tototo me ho ne ma nyina kopem tama. Me anka sa me ma me sani ska ba ya e di be yi me e free g e ho no mo ene ye be yi wo free g Bacha. okay enti ye be yi wo free g no ade ne si ya kwapem se wo san fa free to so mi yenu acho me ko ne no ofa madam fu bi na efe ni nyaako e na me ko enu mo no nsani mi ska e na me ko na me ka je nse so afu madam fu de e me so me ba ho no bi na ka wo so asani mi ska bi na wo se woni de woni bi ti me kura na me rush ye na me ko ho no na me ga ni kokko na ga ni free ho no eti free ho na no ma mi ska nkakra ti free ho no de na me ne na etie wo da ko ho no mo no yankwa wunya nwie wunya nka obra wo de twitwa wo ebra wo ko de wo ko ya wo de twa wo ko fa so eti me ko na se me ko jiska wo si woni bi me ko na se me ko jiska wo si mi na fi mi etwintwan enti wono ma na watam se kan no e na odi twitwa me nsa ho odi twitwa bi wono ma ye bet bi won so ese kan no de jam na akoka kire bla ba ko bi se na suru aye me bi wono ma machi ana se me nsa no wo si mi nko enti won ko wasa ba ha bi na me se me ba jiska na wo se a wo ne wo so wo de uba na be me abo no asaba be na be me abo no asaba sa na me so me ba beji sika nye bibia ntira me ko na ma se na ma me mo frɛ me so me nsa me mo ni ma metimi afrɛ me sa o akra betimi afrɛ me sa me se me bo am so me papa nua no wa be frɛ me akubi de no me nua bi ne frɛ na ko so no mom kura ne papa ne ba ho no mo na me se me ma me kura mo ba ya kwa na me dwane na me se me ma obi a ye twitwa no ye se bra wu dwane adade na waka akire wa na ade na wo de ye wa na ema ne tena ne nche tena ye wo de wa bra wonim se woni adwempa ma wo pacho na me jiska nta na me te ho no mo no na ska no de ma wo de pacho da bi ska na wo gie no a wo ye obasa no a won fa ma wo no enu ti na wo te wo ba wo tena wo a wo san ba wo ma me wo ne sika no wo de ba wo pacho wan fa ma me inti na te wo ye den pacho na me te ho eje tu tena ho aboso me san ya na say na san ya wo fa ma wo a wo sa ko wo ma me tena won na bebrebe na ma me pokura frɛ me na me se me ma ebi wo kwa no ma frɛ me se nkwa ne ma efi bo se na ma yi me bi wo na ma ba nso aba abesi ni wa sa ko na che se ayi solo ankasa de eye wo na wo pɛ no solo na wo pɛ no ekwan a wo de wo fa so nyina echi no na wo pɛ no se bia wo bɛ wa wo ana wo pɛ no se wo na wo bɛtena yes sir ba cho na me se bia wo bɛsesa
na one ma tena so me ye na adwene antimi ansa na di ema no so saa nti wadanfo no okofa no no nyaako na solo ni say wadanfo no me wakofa pa chan no ni se madam fo no kofa no bi yi ma sutire meka bi wono one na antena ono na owo ye osi we mo jesu fede no call hospital ye bibia nti wo ye na adwen say obekwa akogye sika abre Jennifer nti wono kra na okotena na okonsu pa kasagu mame okotena na okonsu pa wana na ekonsu pa nya akono nso okọ na okoye adwuma sabe ye obenya bia abre Jennifer na ta aduane adi na Jennifer so akwache wo ho de adwama solo ni bibi no nti ono nso be ko nti efre nya akono busa na o say wontimi nya saada na ono no Jennifer ye ni nua nti nya bone nso na na me Jennifer hia ono so kwatana wa ono so kwaka wa ni oba na nyinsa ebo nanim no pacho mo ono ni ye bibi eno tira me bebi sa wo no ni ye bibi no oni ho enti kwa ba so na wuwu hu no say Solomon na wo ne wa wo sa ne wonyam ene wadanfo brebo twempena ede na wuhu ni pacho no obi na frem bo mama ne o ka che wo sa de no o se woni mama madam fo na me ne nam no wo so woni solo ne nam enti me wura shimla ho no mo na me ko e no woni ne wo ho no mo nti wo kwai no ne hyedam e pacho me ko e no woni ne hyedam woni ne hyedam a woni ne da e pacho me hu so woni ne da no woni ne ya dan pacho no woni ne te empa so ya wo ma wura mo ho ana pacho da bi se enipa anya obi bia ne de ni kwa se woni ne kwatera mpa so nti woni ne te mpa so no kwa de na kyese ne mpra no pacho na enye nyaako yankasa ena wo ye wo besi wo ne ma wo Pacho ya de nyina o ye wudini pacho fanso yakwesi wo bua mama ya nye ne bibia no enti wo bisa nyaako nso ma ne jitu mu se ampania pa se o sin na enye ne bibia na me so oboa ne bibi no no na wo bisa wo kunu nso we o sin nye ne hwe one na anya hwe da na me se asem de minti bi mpanyin sem da nti wo tena wa no wo ankasa wo se to court tena ho no because wo te se wo ne nyaako wadafo brebo wo twempara no nyaako sa ba ho bie mu pacho wa ma ho no bi ono kura ga no kura wo bo no why na bo no soro ne bo no ye ti ro so bo no so o twen se kan de twitwa o de bo se ge na ide se ga ni so one na ye bibi de ni o pesika na soro ne se wo mfa ma no na ga ni bu fuye enti apart from nyaako a wo ka se solo ni ye bribie ana solo ni ne twempara hwan biem ena wo hu ne se solo ni ne ko out pacho asa nti kwa be so na se afa so nyinsai we no ofoso wo na na no da ya na asa de pacho da bi wana wuja ho de man no nti utama wo nyinsai ye no bo na mane se wonyam second one pacho mbo na mane wajitu mu se ne dia pacho o ka che se ko yigu ana pacho da bi eno so ka se wo ka se me sabre na bo na mane no wanya boso me se so ne manya boso me be mienu okay enti wo ka che no edi say ansa no wo tu afiri da ko akopa ba bi foforo ate de na iwu na kira kwan no pacho ache wo ka che no na che pacho ansa no wo tuo pacho o ka se me mebo antimi nto ayi na de test ayi di bi na me de ko kire no ifiri wonu mu no won fi mi bi mu no se wonte ho wo ko ye na wo tu afiri ba bi wo afiri ho no mo enti ede na hu ne se wo tetre de patase wana bo wa mane pacho bi na yi ma sutiri se ho no mo no tie wo kwatra ho so ta afre pacho da bi o se ni miska na ye kan ya so wati wura mu Akoma FM. dey catch your cry bia mo ne no e kasa bia o frɛ o phone so na se woni ne kasa e wo be kai pacho enche bia sa ba wo frɛ no ekɔ ana da bia no me frɛ na ekɔ me frɛ na se wo huru me nam so makoma e kɔ soro nti na wo frɛ me ana me mfa bi o ya o se o amen wa didi amen wo frɛ wo no na efa na obi na efa de ma no ebu no ma ge no na efa ge na me ka so kan 8 million na ma no o be na catch you say o frɛ baba wa na efa me kra ga na makasa ma me kra ne na kasa da okay me pa cho mo dia na mo frɛ msolo ento line so enfa ema me wadaworo ma wo bi a wuni ma baba yi minim se daako na oba ho mantem wofo no muhu no me pa cho wo daako mo ko ye no mantem wofo wan na wuni mu no obetumi aboni dia se wo mo hwe ye no obetumi ama ye message ya ka che se bia wo mo enim no ye benya obi kra bia na obenya ne mfoni dia ma ye wan na wuni mu no daako ho obetumi abodi sister Tiwa 2 Sorry, the number you dialed is currently not reachable. Please try again later.
Sorry, the number you dialed is currently not reachable. Please try again later. Sign every be a mammy, a be an baby on a network. Inti, wo friend bear me and son, ya, a be an atom. Na just say, you to me. Okay, inti, Sister Tiwa, only one mono. One may be a chinico to my Virginia, one musicadi could be no Tiwa, about time. Sister Tiwa. Okay, inti who could be and predator was saying. Pacho be me. Okay, no, this is kind of child one. Who can report about police? Pacho David. Mamma, now I have this kind of child. And so I'm corrupt. But one time, Me discuss crack coin sanka. Yanchi one in Fanny and Union. Some say I'm a farmer if I was all ma. You bet you to learn so as why I didn't. Internet, I may hint him sing, come in pet. So Jenny as the police in Navy Park, I should show me an arsum. Nanka, we have a fiabe henema. Was that and I make out yourself? Yes, I can't. What yet me at what one year power to me and wash him. Say, would you know, I might be the other day, a crane, might be me a crane. And I will be sound, Mamma say, what you work so long, why are they? Why are they saying? So why you want ye? Pacho David. Pass into witness so not ye, bear a bus a few as a sample, dear Papa be now solo yama at the pub. Eh? Which way won't shut? Woman moon a noon. And so you when your mother said, oh, yakoda. Na ma me wote sanse se we yakoso ya wo na nanum bebre yo papa hwe wo mo na wa na abrewa egus we na wo free ba bia wo de ma me action Asemu. asem ne say Na ase ho no na me so me hwa abrewa bi nti kakra me nya bia na me de bia ba ga na number wo na wo ye adwuma na kakra benya de bia ba be hwe ma me abrewa yi na wo nananom Tuma me bra wo bre nyina sister nti wo hunu we de o na de wasachira emi nsida We dey bia for me so. Ya na comprade. e de na asachira no also common de no e nsi ma me kire me pacho wo ba ko no wa eno de ba ko nti e mfa de sa me enu no wanka se nsi bi oh wo kan ya na wanka Eno de na mbien se bia me ma na bi ne besisa. e me ma be na adwene be sesa your question ibunfu e say na wo numi se me ma bi adwene be sesa me ma ben Na mbien se no be fa no ne bi obehwe no sana kwa ye di akiri sa no. na ma mi se wo pese oba wakọ baako be ma no ne wo ye oja ne fitimu wakọ mienu oja ne simu pacho mi ensa no de na nka wo se batan wo ye e ma obai mi ensa no pode papa no pode nani afi ye omu a on de osane kakra de ba omu osane kakra ma ne kwohwe bebe wo no obo ase amanchem nti e ho No ye ma ne so. no de kakra ba ono no ne koye no na Jennifer ne bae no so me ne fie kakra no beba ono so na akra no so he ne chi akra na ko 7 years ono so ma ebiem na omu ano asane ska kakra de aba honhom bi na ha mo ba o abusua no na se honhom bi na ha mo bai na ono na ha no ani esinya me be ne ade kakra so we de ya aboro so nyame be ya ye be hunu me ma ne du ko da du obi papa nyame be ye ongu bi Acho free me o. Nim de quarantine. Jennifer ongu bi em Bacho David. woni We bi dey bia for me so am come de me dodo. Bia for me so me come nan. wo ka nai na ya ka Achan. ongu bi em Me wu biem. wo gidi Me wu e biem. de na ade be ka che me amaji wadi se woni bi em na ongu bi em me pache o Jennifer nkasa ongu bi mu ni nyina ne se obebo ho ba na wa David so me wu so biem ma me bia for me say. Dabi awone de wo no David. Nkasa me sa biem ma ma obetimi anyam enti nkasa ongu bi ni nyina ne se ye wo be hwe ho so ye na bia family plan 40 years bia ne akoye Ba say me tena se na me koya adwuma na me be hwe nkora na say bia for me so pa. yo nyame nhyira so Bia for me wu biem. obaye no family plan 40 years na nyame ya na dum so na bi okosia be me bi obaye no wade so bi akodo ni ade ntina me mpene. 40 years eno na watwa bra me say wanya 35 years ago enti e bia na nitira yeye na be ma foforo bi ba okoye no wade na tra kama be ma ne ngoda na obeso owo ma no 40 years da be na family plan ni be wuo no awo Ma me ba cho pepa me bia o ma akwa mu biem. hwede wa kire hwede o kire de keka bi kire na ma me ha hwede wo kan ye de mani age hwede wo kire de hwede wo kire hwede wa kire kitwa yi kura hwede ya course so still Na me ka se we na bia for me so bi nsi biem. yo ye de nyame ase
When got you? Maybe. Said you would say, Dunyame. said you your day. Into a basilia no and I had the super glue. A basilia no and answer with the pania permanent to send you Yasha and chili and fertilizer bottle near Pamwano. Ebe wo na me fa be ma bia biem. Ma me dunyame Come kama na Oh, me dia no do nyame sa. Oh. Ama me wa ya de ka kire no. Esa na ma me ti. No do nyame sa na abeyo. 87.9 Kumasi. Enu do nyame sa na abeyo. Wo de atoso me enu de atoso me sa wan kan se unya biem. Oh. Enso wa nkoyo. We ne bia from any so pa. Nka E bia bo no ma me ti e bo no ma me ni di me ti wo no sa na me ni so bi me ni di. Me nko doctor so na me ni so bire me di na kura me bi ni. Ka kire me yam kom sa akosi. E me na me nya ni na me ho yera na me ni so bire me. Akas na se na wawo. Akabo so se. Me etimu na mawura yi. 8 months mu na we. Wa ko hospital da. Ba cho da bi. O continental da. Unu maduro bia. Akoma FM. Na me ka so won se ni me ska ma fa nko doctor so wotim wura mu. Ma me anda na mama komodi ni. What the punish na na. Oh, David. Adai, ebi ni ho. Ebi ni ho. Na de wini di. Ebi ni ho wo wini di. Minya bia me mani bi. Ba winya bi di a. Ebi ni ho. Eni na komodi no. Na da ko twa hwe ye. Asem. So na ate ne ho. O twa hwe na ate ne ho anamboa. Ya fa mani so yi. On fa de nto chacha biem. Fo abra bon to chacha. Wuni biem. Wuni biem. Jerebi. Ya kwa ba be Fred Bright. Bright ye wi a na emema no moto aso. Eti ye Fred Bright wie na ya ba Fred Kingsford. Ye Fred Kingsford wa ni ya ba be Fred Ewua. Na Solomon ye Fred no cannot be rich ni ye kwaso a enti emema no eto aso sa obi a ne papa sa na che. Oso wani biem. Shekai. Bo hu ye benya. Dog. I said the free group fine. Rado wasre. Jawa juwe. Aye grow fine. Moja do papa. Never you grow fine. Sality. It me didi. Yet me da. Yet me bo adwuma 24/7 ayambra kura. Sality. Aye grow fine. Dog. Family remwe. Marco, my anchor on watiefo. Sabre Dr. Grofa Trasisi maka krebi yemfanka ya pom de ho asem. Grofa ye mojadro e de yankase koko. Ene ye dre friend design to xylem na afra ye Grofa mojadro no. Na ne de kasem ewum se Marco watiefo na se de omudi Grofa ho adanse. Obi obenum bia wa adanse pa odi fa dre ho. Ti se de omu na eton maye. Na adanse ndi bebre. Obi sin mani su birime. Menum Grofa mojadro no edi su bire no ekọ. Obi se na nuru bosome mienu wa abra men ko hospital. Menum Grofa mojadro no ende sa kwantwa de nyina afiri ho. Obi sa ho yaw maposo no maposo nyina ya me ya. Menum Grofa mojadro no ende yaw ni nyina akọ. Obi sa eduru anadwo obi ada ehwa nkromo no. On de omini koto ha na omina beto ha. Onum Grofa mojadro no ende nyame adom ade achi a yesi ebe boni prum nyane no ansa na osore. Obi sa ho tutuo ne ho nyina ye ne ya onum Grofa mojadro no ni nyina akọ. Obi kura de wose mpompo na ebobo no ebono na apai ebono na apai onum Grofa mojadro no ni nyina ahwete. Obi so odware wi a je so okopa afe na odi adwene ho onum Grofa no ekọ. Na ne de betwam a Grofa oba bia ebi hye de bag im a yemfa ni agro eye menstrual disorders insebo mu asem ye beka ho asem enu ti se otie radio no age number no sa na ohwe TV ni so a mesi ya fa phone twa bi fra TV no se de be ya okọ pharmacy a omre Grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 menstrual disorders hawa abaye nuamba num so ache fetete na nyame adum Grofa mojadro baaye no ene anokwan na si ama oba bia ebu ne sa obunete ti da bia ye baaye ka kire o se ma o mesi hu hia o chen o chop money di mfie du na makra no a oba Maa Akos ho a dano a ye beje ama na emom se awo na amade a oye ho hwea enye yi Nyankopon amu oba bia bondini nso wan hwe yi a o mesi ti awo betimi abo Nyankopon di onkosua nyina agya okwan na aba asase wi so oba ne nkosua no so edoso yi 1
na wonya 13 years na ka 300,000 700,000 edi kan ahye dada da bia ekɔ kopim sɛ ɛbɛsa me aka sɛ wanya menopause waduro mpanyi fie so to wanhwe yi a nkusua no bɛsa ɛsa so asa wɔde hormones ronko so gya kwan na aba asase wei so estrogen progesterone follicle stimulating hormones saa hormones yi na ɔbaa ɛbɛboa ama okosua no kora anyini na release ana ato de nyame yɛ adom ne kohyia bɛrima sperm a akoda a wodie no ne afrɛ na ɔba na nhyia bɛrima sperm a ɛno so bɛda a wodie no na hormone foforo abɛpae no na ahohoro a wodie no na aba ne afrɛ ne menses nti ɔbaa obosumi bia na ɔsɛ ohun mogya ni wa ohun mogya ni a na kyerɛ sɛ hormones no ama problem ɛnam hormones yi problem ti sɛ deɛ yɛka no ne dwumadie no akɔyɛ sɛ electricity no ɛtumi kɔ high ɛna ɛtumi ba low emu biara doctor fo ato ne din imbalance hormones nyam sɛ ɛnyɛ papa nti nso ne akyi no growth amayɛduro no na regulate hormones no sɛ de bɛyɛ ɔbaa ɔmu biara bɛtɔ kama efisɛ doctor fo ayɛ hwehwɛmu ahu sɛ saa hormones yi nti yɛyi ɛma edusi hɔ a emu nsia wɔ nsɛbɔ mu haw na saa mma nsia ɛnyɛ den a baako nya baako fibroid abɛda ne yam ɛnam saa estrogen level ni ɛkɔ soro nti mmerɛ bi ɛbɛkɔ soro biara no ɛma develop fibroid ɛdam ketewa bi kora ɛboa ma ne nyini ntɛntɛm sɛ nim growth amayɛduro ne control hormones no sɛ de bɛyɛ ɛbɛboa ama ɔbaa wayɛ kama ɛma nsia doctor fo kyerɛ sɛ baako bɛnya miscarriages onyem na asɛe ampa ne ampa obiara nyim fie du asɛe fie du obiara nyim prenum asɛe prenum obiara nyim predu asɛe predu nyɛ abrewa bi na ɛwe ɔba asase so na ɔbɛfa yareɛ growth amayɛduro no sɛ de bɛboa asɛsi onipadua ma onipadua na ayɛ kama efisɛ ma wodie no problem bebree wom obi deɛ fibroid da mu a ɛtumi sɛe ɔba saa de fibroid ya so bɛtumi ama mogya atu ɛma wodie no yɛfrɛ bibi polyps ayɛ sɛ abotan no otu kosua to mu a ɛtumi sɛe akwadaa ne nyina ɛno nti duru saa berɛ no a ɛsɛ de wokɔ hospital akɔhoro awodie mu so wate pɛn a growth amayɛduro no sɛ de bɛyɛ ɛnkɔfa ɔhaw biara mmerɛw menstrual disorders ne gumu ahodoɔ bebree yɛ bɛbɔ so na wɔn baako koraa no a waturu meka kɔhwɛ growth amayɛduro no ansa na dabɔne naba woyɛ ɔbaa na wɔn menses no ɛduru hɔ na wɔntumi mfa aduane nka wɔn no a ɛyɛ yareɛ ɛne yɛfrɛ no ice cream period no ɛba saa ntɔfe akɔdakɔda na ɔdi ɛba saa ɛma wɔnyɛ kɛse saa na wonya ayi so a ɛntumi ma wɔmfuro yie kɔso wonya wɔn menses sɛ ɔtumi didi yie na watumi afuro yie wɔamfuro yie a ɛde ɔhaw na ɛba ɔbaa bi wɔ ha aka na awɔtwe enenum ama ne menses na ba no bia bɛte ne nka premenstrual syndrome bɛbɔ ne nsa saa afiri sɛ mogya na ɛba no mu ayɛ du ɛbɛyi ato hɔ clot mesrɛ no growth amayɛduro no ne nsanim ne nsa bɔ mu yaw no ɛfiri hɔ ɔbaa bi wɔ ha mfie du na ɔmu ne nsa mfie num na ɔbaa mu ne nsa afe na ɔbaa mu ne nsa ɛne ɛfɛ no amenorrhea na emenoria nom growth amayɛduro no adanseɛ bebree aba sɛ ɔnom a ɛboa siesie ɔbaa ma ɔbaa woyɛ kama maako obi deɛ ba tot ɛnɛ ɛba ɔkyerɛ na atwa obi deɛ ɔyɛ ne deɛ na ɔtwe ɔno ahyehyɛ ama no ho obi yɛ ne deɛ na ɔtwe mmienu ɛnyɛ saa ne nyankopɔn hyehyɛ ne teɛ bosome ne so a na ɔtwe no mu ama koraa nyɛ n'enum wɔ obi a ɔsaa problem na growth amayɛduro no obi deɛ ba pain wɔntumi mma adwuma wɔhyɛ dɛm ne na kɔkɔ mu ɔpopo ɛna wɔfefe ne ho ɔno growth amayɛduro no a biribiara bɛtwa obi so deɛ ne deɛ mma ɛba so a yɛntwa bosome no ɔbaa gu so yɛ ne menses bosome mmienu gye sɛ ɛsoa no kɔ hospital ɛfiri sɛ wayɛ anemic wagye park nabɔ so mesrɛ no growth amayɛduro no sɛ de bɛyɛ bɛboa na kɔtɔkɔ koraa ɔkɔ first half ne second half a ɔbreki no growth amayɛduro no sɛ de bɛyɛ bɛboa ama biribiara ayɛ kama da biara so yɛbaa yɛtu nnuama no mfo sɛ mo a moyi so contraceptives ɛbɔ mo ho ban no ɛyɛ na mmom yɛ abɛn doctor midwife nurse na wɔnkyerɛw deɛ ne wo bi yɛbɛfa ɛnyɛ sɛ madamfo wei enum bi tumi sɛ mekɔfa bi wɔahwe a wobɛwie no na ɔmɛsese ne mma ebi koraa tumi si wa wɔ ho kwan efisɛ nnuro no bebree wɔ ne side effect wɔ bi a wɔ saa issue wi sɛ a besrɛ wɔ a num grofan ka ho sɛ de bɛyɛ abosome biara no wobɛhu ɔmɛsese anim baabi ɛtɔ aduro biara bɛnya grofan no mogyaduro no bi atɔ sɛdeɛ yɛka no yɛde yɛn ankasa yɛ koko ɛna yɛ aduro yi sɛ wɔ hɔ na nso ani so biriw woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho wɔ hɔ no wakoma ɛbɔ periperi wo nsa no na yɛ otitiriti wapɔ so nyinaa yɛ ɔya dura na adwuna wo ntimi na no grofan mogyaduro no empɔmpɔ ɛbɔ na ɛpae ɛbɔ tirim a ɛdi wuo ɛna ɛba obi dware wi a gye sɛ ɔkɔfa afe na ɔde adwe ne ho no grofan mogyaduro no woyɛ ɔba anaa bɛrima na so de woni atenka no grofan mogyaduro no ɛnɛ menstrual issues nti yɛato edin Dr. Francis Prekope deɛ ha obiara no grofan mogyaduro sanity yɛde bɛba
nti sɛ wotumi ka mbrɛ na yɛ ba bia to aduro bia obenya grow farm ageduro no bi ato sɛ yɛ pharmacy shop herbal shop over the counters when the friend drugstores no yankasa so wɔ kasa ɛnam ɛto aduro ba bia wohwɛ me free ba bia otie me free bia bowura pharmacy Herbal usu pe grow farm ageduro no na mmom sɛ wopɛ bi atu ato ho a Ashanti region ha na Kumasi ya ko PFA pharmacy Waterford New Road per 1000 cartons benyama Misty Herbal omrom Angelus omrom Dani Herbal omrom Apidank omrom Colin ako Austin Blessed Require Kewo Tinatet so full light pure liver buakwa have me wasafo pole opposite wa Jal pharmacy wasafo ahimfie ubenyabi Sas Herbal Patasi Blockhouse ene ne so Patasi wa Costa pharmacy wa Pampaso yellow and orange wa Mokom Smart Herbal wa Boase ubenyabi enkranfo mesremo amonko kan shi drug lane Kingswalk Herbal Tinatet na naboache Angel Ruta Repass Halos omina to grow farm agedro no asama for moko Ekus pharmacy House of Drug widama obenya grow farm agedro no in Koko Hillside e honey friend Isaac drugstore di opebia obenyama sunwai kapeba moze na green light obenya bi brekum Dr. Clement o main station obenya grow farm agedro no takwani Pristia owo asabido fie grow farm ho bogoso unique Herbal obenya grow farm agedro no takwa the crisis the answer honey friend aponchin krakra obenya bi elibo odalo grow farm ho Cape Coast Buachi ansa anapena wa obroni ana 1000 pharmacy tamale opike gombila e basi ya ni yi memanum asi aka manko ho asem bema obema no enye dompe ne shem e ntini ene moja fam tini esinum go fam agedo no na yi srade afiri ntini num se de be ya ofre na obege oso emre ni ti je number no na da foforo ya beto aso 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine yenti adanse yi embrasisia medindi na nekwia mikasa free boshen na kumasa boshen na mo ade grow fine na ya ma medie mikasa meka daddy ade beche asas and say mawo na mewo ye na chiri no mekoye family planning na ha me kakranti ma me kokoyiye because me menses easy almost a year and a half. But my mum tried different types of medicines. My nyama me yare no edu. Ti me hwe more television and I me hu say more tonje na so. Men jama no mi na mo na grow fine crade. My nyama say me kotoka manasa me say me ko try bi keke. Nti me nam Boshen police station any more na me share car bia autumn grow fine do na me to be am say me try. Daddy me to one bottle maybe no a journal 3 days bottle no can do half afia na jo asede sebi wase the majo so egu me hono people bring sorry ya me mense say sees almost a year and a half on maternal menstruate and say any gem kwa na me kan we ya hye median munyam eli aka twa me nuanom ma omo suffer o menstrual problems omo say omo go to grow fine dey e mojedro papa apoa me to the extent say abaya mo 26 years na me nim say me twa brand because almost a year and a half intimi menstruate na se manon grow fine just 3 days maternal menstruate I say many aja ma me hu asema me ka de me ka che wan se me da mose na me hwua mo do mo koso anya ne sa ma mo nsesa ne da se me grow fine me duro me no na no pa enwre awia no pa sa se me da me duro a de bie na me nom se be da be sa me ho ya wi nyina da mase panya ko po hwua mo onye mo kese amen bye bye. Yamamu akwaba
di nkɔmmɔ na afei ne nana ɛgye na ɔno nso ɛde so ne abrɛkɔ na ɔde pa ɔmanfoɔ kyɛw sɛ madaworo ma ne nana no efiri mu ne nana a ɔgyegye ani nkɔdaa no seduru eduru saa ɛbrɛ yi a ɛyɛ na wɔn mo ɛho anika papapapapapa eduru bi eti sɛ yi a wɔn ho ɛnika efiri afe ɛkorɔ no wobɔ sɛ wɔn ho ayɛ nika ɛnu nti sɛ kɔba sɛ yadeɛ bi sɛ itu akora no na sɛ ɛyɛ yadewu a ɛnyɛ adeɛ abusua no ebetumi ɛnyɛ sika amu mu hɔ yakeka aboa no ne yɛde akɔhwɛ no na ɛkɔyɛ adeɛ a ehia ɛmoa ɛtɔ da ɛya na ɛya eturi bi a wote wɔ na sɛ wohwɛ ɔba no a na wokakae nneɛma a wɔyɛ ɛde ma wo sere me sɛ misi firi kaa mu a ne yɛbisa mami how are you mesi I'm fine ɛte sɛ ɛyɛ ne asɛ bisa how are you I'm fine ɛte sɛ ɛyɛ wɔkyɛ sɛ nneɛma ɛsere nkoa emu asabra ne a wɔbɛfa afo yi a wɔde bɔ nwom a emu asabra ne a wɔbɛsa na wɔsa no wɔsɛ ɛhwɛ sɛ wohwɛ no kyɛ sɛ eduro sabre yi a wɔn mu anika nti imagine sɛ wɔbɛyi a wɔanya afe ne fa mfie mmienu na ɔma w'ani gyeɛ no wɔkeka wɔma w'ani ka ebi wa meduru dan mu na sɛ me ame pɛ sɛ mebie me zip a wobɔ sɛ waka kyerɛ sɛ koto na gye sɛ wo koto a no abena no wasɔ zip yi mu na wabie de ama me 2 years ohunu sɛ ɔmaame pɛ sɛ obie zip nti no mama na gye sɛ wɔhunu sɛ wɔpɛ sɛ wobie nti wo koto ya no wasɔ mu wabie de ama imagine sɛ saa akora wei na yadeɛ bi abɔ no na wokɔ hospital hole in heart kidney complex one ishmael deɛ yi bi ne yakɔ akɔbɔ 2.6 billion 2.5 billion 1.6 billion na wototo w'ani na sɛ ɛnsa na wohwɛ na akora ne time ɛde ama no no ɛbɛn yi a oh my dear nti na umu maame kaayɛ no wɔse ne ba no na ɛyareɛ nanso ɛkyɛn sɛ ɔno ɛna ɛyare onua dɔfoɔ sɛdeɛ mesi kyerɛkyerɛ mu wadaworo ma mesi 100 cities 200 cities week we mu ɛne yɛwie yɛbɛwie fiada adwuma da ho ebe na wɔsɛ deɛ yɛnya yɛde ma umu eduru hɔ na ɛbɛso a yɛduru hɔ na sɛ ɛnso a na kyɛ sɛ wɔn akɔpɛ bi asoso but menim sɛ wo a wotie me na wonim sɛ yɛayɛ bi da Priscilla the sika kra de na yɛ 4.6 billion 2.6 billion Priscilla yɛyɛ Emma Priscilla papa ne Pentecost for eba ha ebeda ase omukɔ yɛwie yɛtumi yɛde no nkakra enso yɛtumi ɛde boae Emma Priscilla enso etumi nya ahoɔden enti ebiem umu ɛdeɛ mesrɛw yɛnuanom nkramofoɔ ɛyɛ me wɔnwase yɛnya nkramoni bi a wɔtumi aforo soro ha na wabɛka sɛ ampa ɛyɛ yɛba yɛde hyeɛ ɛna sabre wanya hole in heart ya oxygen si ne so ɛno nti madaworo ma munyi sika wei na mfɛnhwan mo ka so ɛyɛ me nwanwa papaapa adai yɛtema ɛne yɛnu yadɔ ɛne yadɔ yɛ no atekɔ ana wɔse emre mu ade no ema yɛnka sɛ mre wei emu ayɛ de nti yɛgyae papa yɔda bi abre bia meka me sɛ bra covid ba ayɛ no ni aka wo bia gu demo no ni yɛsɛm wo bia mpie yɛ ankrofo so sɛ mu ayɛ den no afei na no obi to Range Rover afei na no obi to V8 afei na no obi to ne car kɛseɛ afei na no obi si na bronsan esan sɛ nyame nim emu ayɛ den ɔno deɛ emu ayɛ den no obetumi ahyira wɔ nɛ obetumi afa akora wɔ isu ahyira wɔ nɛ obetumi afa umu so na wɔde ama wɔ yade atena wɔ so mfie bebree no ɛkɔ obetumi afa ne so ama wakwantuo no a wɔpɛ mfie bebree no wɔtumi anya ebetumi afa ne so ama wo a wahwehwɛ bebree no wɔtumi anya tina meka kyerɛ wo sɛ platform wei so no yɛmfa sika makwa bompa yegu so kasa gu so na esende erade yewe mami erade yewe mami me bisade ani o erade me kokoya adɔ ye me ko save akra bi life onya me ba onya me nana onya me busuani na nso so kama koma se me save akra me life enu ti boa me ye hwehwe nipa be se 50 100 mo hwehwe mo hwɛ ye sise mo ye mpempem
nipa be 50 nipa be 100 nipa be 200 ene ma koje 100 ma koje 50 ma koje 200 wodi ma koje 100 nipa be 50 ma koje 100 ma koje 100 ma koje 100 de no ho odin 200 de no ho odin 500 de no ho odin 600 de ne de ye 50 no no so de abeka ho 10 no de abeka ho kakra me say enru fiada na yenya go to the bia winya age so onya kakra be kura so ya wodi be ye TNT ya ye yi na wodi betua ya wodi beto aduro ene ade ne nyina ka ho bi wada woroma ehene na wo ye koto asero enne day wo modi aso beboaye nanu aye frɛ o maame na o kyerɛ ba bi akora ne da areho ye ntie no bra ye ne ne din komo no emu aya ye da nyame ase ne honya kura akola no honya kura sa de ba cha akola no kura nya ni maame ne honya kyerɛ me kyerɛ me mu adeɛ na ɛkɔsoɔ wayɛ dan wɔ hene esi amano the hospital we do akola na din so me yahwe ni na me din kade no ko do hospital ho omo hwe na omo charge ambulance be fa no ko ko lebu ho no ambulance be do ya price obo mama ni sika ni bi aya bi akola ni be ko na no wona ze ne go ambulance na di ko mama ni sika ni bi nti akola nda ko the hospital ho no ese de boy moi de nouveau la menye Akoma FM 87.9 Kumasi. Hey asemo ti da be na mode no ekokoto hospital me pa cho kani nyina na fu ade srade ene ade eto enye me enye wo na se de wusi so no kwa ye frewa in fact ya na ahomete na sika ne so drosso se say otumi didi kakra ne nayem ne home because only na do say ya no ye enye ontimi didi na sunu wa susa na no Saturday na ye bedru ye na de wo si ya na medi me ka de no ko hospital so doctor mention na is akola ni you and power share no no say sa ya na for number this is na sunura no me scan no he kama mo je me to mo boni si obia izo no kwa na enkopo niye mi shiye ni na doctor ni na this of ambulance na ambulance ni fire ko enko mama nti ni enko akola na ye mbe na da nti onti ni nti opo edia na enko na akola ni da ho ye fire ambulance will be ya almost 65 million 65 no kofa no wa he hospital kwa kwa ni ntia wa haye na ka ambulance ka Nabi, si ameka sana dawa wote. Nabi po, administrat le administrat wenye mwana yese webiha chini. Ya wude daga gaji kumkuri kutanyuni. Ya ukuri jana. Ya wude jana wewe mtu. Ya basi ni ada phone ni bana bana mimi nimeza kwa lani huo. Eseramu. Hando hospital kakwa mama nizo sasa nimekia. Basi nini na masre na wajia kula na kwa ayosha nikakraka. Hiyo ni kwa bin kopo. Ya dahokwa. Emwa ebeye den se ye benya ni nyina so abomu na yetumi de ayi afri ho mate se obi so wa kire no ye ono ana isanse oba tan bi eba efri nsa papa sabre wona wo mo omo send ya bibia kasa ha de wo send iska odi an se obeba bompa ya guso na abusade ana how bi how enuma mienu bia na bibi da wakoma so opese Ewrade ye obo empa eguso ana se bi nso a how bi da wo so a opese Ewrade yi ofisa ha bompa eguso na de fa send ko send ba ebeye adwuma na adanse akese nkrofod no nso be dibi sabre man pese me bompa e ma wo mo a
bi wɔ ha no wɔpa wɔ ɛno ara nti na wɔwɔ sɛnde bi wɔ kora no wɔto kora akɔdu amɔnane nkratasɛm ayɛ den wɔntumi kora mpie ɛno obi pɛ adwuma obi ɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade bɛbie kwan de amɔ no baabi a wɔ bi a wotie me bia yɛde wohyɛ Awurade nsa berɛ a yɛyɛ mmoa ɛde aboa wo mu ama no nso ne holy heart ho atɔ ne Awurade mebɔ mpaeɛ srɛ adom ɛde ma wo ma yi wa wo de adom dom o mama onya mu nhyira kan wa dance sɛm de kyerɛ adɔfoɔ yɛbɔ mpaeɛ sɛ so obi pa wo pa nti ɛna ɔboa sɛ umu holy heart ɛbɛkɔ a nyame ho nkonkron sɛ ɔbɔ mpaeɛ gu ne sika so sɛnde a aya no waboa saa nipa na mo ne yafunu yi afa ba ne bi na ɔde ahyɛ odin ani onyam ne ɔpɛ ba ne ɔpɛ kunu ne ɔpɛ yere ne yare bi da ne so an home ɛte doctor sɛ enye yie Awurade yɛ namoa ɛbra ɔsɛn ne sika yi obi etukwa kodu ama no na adwuma sɛm nkrata sɛm ayɛ asɛm de ama no Awurade kɔne mo na hyɛ odi ani onyam yɛ kasa yi na nka kwan bi ama no na wɔnyɛ adwuma yɛ kasa na nka kwan bi ama no yɛ de nkrata abrɛ no yɛ kasa yi na nka ade bi da dani pa na koma so na wayɛ ahyɛ odi ani onyam na wo mai ani adanseɛ enkosi sɛ umu whole heart ye betimi ayɛ ho adwuma no ma dance akɛse emra wo mai so na wɔn kasa ye yi sika de boa oni bie no Awurade nso ahyɛ ye ne onyam wei ni asrɛ ɔdomfo enim sɛ ɔbɛyɛ nti ye de gidie aka amen ye de gidie aka amen ampa nti wo de wi a na o send me message a me nso me bo wudie no kama na me de ama obatan bi na ene ni nsumo etie ne sɛ etie bia no ɛwɔ sɛ yɛnyina yɛtumi ɛboa no na huebe nyame yɛ adom a akyampo dwuada omo yɛntumi ɛma ne so na yɛmfa no enko ɛyɛ ayaresabea na a doctor fo ɛwɔ kɔlebu entumi enyina ne so na afei wɔntumi ɛnhwɛ ne nti yɛsɛ wo deɛ enipa bɛ 100 enipa bɛ 50 ɔmaka sɛ ma akɔgye 100 wɔn ho ɔden obetumi 200 nso ɛde ba na kyɛ sɛ yɛkɔ yɛnim nti wo a wo send message no ba 0533487726 ya yɛbɛkenkan deɛ ma 0533 487726 yɛbɛkenkan message no ɛde ama kama 0533 487726 na menkenkan ɛma safusatu nyame enhyia papa ɛna Elizabeth Okanse nyame enhyia Esther Odoi nyame enhyia pa ɛna Beatrice Koko Atram nyame enhyia Zakiatu Abdul Razak nyame enhyia Betha na onso nyame enhyia Faustina Edu nyame enhyia Patient Agbedo Aishatu Abdul Malik Judith Afedo nyame enhyia pa Josephine Esiedua Esther Jifa Apeku nyame enhyia Adam Muhammad Cecilia Anseku ena Adamte Ngua Dokas Samuel Dana Zakaria Adam Gertrude nyame onhyia papa sanso ena the graft Johnson the graft onyame enhyia enkroma nyame enkoso na omo enhyia Robert Hammond nyame enhyia Gogo Bokom onso nyame enhyia unit esiem nyame enhyia wiye pa Esther Odoi nyame enhyia Zakiatu Abdul Razak Zakiatu onyame onkoso na onhyia nti sɛdeɛ bi de ba no mo send me message no maako me de bia bo me din me bo din ne kama na me de amount ɛwɔ 0533487726 na me mo edin no na me nkɔ na me ne ba enkodi nkɔmɔ yewi a yɛbɛba so MC Marco Marco adeɛ kyerɛ bia na ɛkɔ na nimu MC adeɛ kyerɛ bia na ɛkɔ na nimu ɔfɛna no de Marco nyame ahya nyame ahya mo so na say na doctor ene ho sitie nana kofi ba ne ho yɛ say doctor wo yɛ ohino ani o nana nti say ade o hye oni adagye sa wo yɛ chidom hene ɛwɔ wiase wiase ayi pia o nana pia o kwame danso kwame danso wiase nana pia o nti o ho denden de asesi America say okay ada Ezekiel me pacho mesero na de me na mayira kwame danso okay MC family Marco nyankopɔn kɔ so na wo nhyira mo adwuma pa mo yɛ mo akoma pa mo anim tie ene mo se de nyankopɔn kɔ so na wo nhyira mo pa ene awia yi ye de nkyia kase be free Dr. Ba aso ye ere ama yahwefo ene yetiefo enyina
abra ne abra nyinaa sɛ nyankopɔn yɛ adom na ɔbɔ adeɛ ne de adom ne dom yɛ ne adeɛ yɛ a ne yɛ ka kyerɛw ne sɛ enipa bɛyare ne nipa yare a he fa no ɔbɛkɔ ɛno ne yɛ kyerɛw sɛ bra dr ban hɔ brɛkyamfo ban yare wa nyinaa bɛdwa no ɔnafo ani to no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo yadeɛ no ɛte nipadua no mu ɛtete wɔ no yadeɛ no bɛtumi afiri nipadua no mu adwane akɔ ntɛm ɛsan dr ban na haban ɛne ne nupa a ɔde aba a wɔwɔ ɛwɔ na ahweseɛ ɛyɛ ne hospital hɔ enti nɛ awia wobɛbɔ mmɔden sɛ wobɛgye dr ban number no da bia meka kyerɛ sɛ number wei ɛhia paa deɛ nti ɛhia ne sɛ yadeɛ deɛ nim obi a yadeɛ nim sikani yadeɛ nim ohiani yadeɛ nim meyɛ sɔfo yadeɛ nim sɛ me na anointing nyina kuta me yadeɛ nim akɔkora nim abrewa no ahu abranteɛ wɔtumi kɔ baabi akyɛnsɛ nti abrɛ ne abrɛ nyina deɛ yɛsrɛw ne sɛ yɛse sɛ wote sɛ oduafoɔ bi pae ne kaa ho sɛ wɔbɛsa wo yadeɛ akɔbɔ kaa ne ho to amirika no awura mu bi ɛno ne dr ban enti gyeɛ namba a yɛdidi dwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ bi a ɛtew soɔ no wobɛfrɛ dr ban ne ɛno adi nkɔmmɔ yɛ namba no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 ɛne ɛwɔ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 namba wei ana dr ban edidi dwuma awiaso yi hɔ sɛ wohwɛ dr ban yɛwɔ kumase atonsu agogo aban hospital ne wɔ kumase atonsu agogo no n'akyi ana dr ban yɛwɔ ana afei nkran so yɛwɔ spinters road 80 junction hɔ ɛhɔ nso wobɛhu dr ban hɔ awia yɛdi nkɔmmɔ da bia yɛka dompe ne yɛka kasa ho asɛm na da bia yɛ ne yɛka kyɛw sɛ nipadua wo dompe na ho hia ɛma nipadua no nti na nyankopɔn bɔɔ no soronko a ɛnɛ obi wua na kyɛ wo paafadeɛ na esie no emire bi du na ba akotu amana no na akankasa ni dompe no ene gu adaka mene no ɛno kyerɛ sɛ nyankopɔn ankasa no wonim de ɔde dompe ana akasa ɛyɛ wɔ nipadua no ɛno nti na sɛ wo dompe ho tekyema na wampɛ obi a sɛbe ɔwɔ ho nimdeɛ ɛwɔ ho akwankyerɛ wɔ ho aduro te sɛ dr ba ɛno na obi kasa ana ne dompe mu bu sɛ pen a wobɛhu sɛ eni nkyɛ bi ɔde kɔ ne nam baabi a afei wobɛhu sɛ kasa na kosi nkyɛn no wadi dɛm eti na wobɛhu obi ne na baako abɛwɔ akyɛ baako ɛna wobɛhu obi ne nsa deda ne ho sɛ ntimi nyɛ hwee ɛna wobɛhu obi ne nsa atwa 7 ana ne nan wadi dɛm ho ɛyɛ die ntia ɛsiane sɛ opira yɛ ana wonya asan kwanhyia na ɛka ne nkasɛɛ no wamfa ama dr ban hɔ nti ama nnɛ ne nkasɛ ne dɛm di aba ho miminim nipa bebree a ɛnɛ wɔn adi dɛm a na kyɛ sɛ first na ɛne ne dr ban ebi anke dɛm die na ama dabi ameka sɛ nipa ankasa sɛ wupira ana yadeɛ bi yɛ wa ɛyɛ adinka adwene adeɛ na ayɛ wɔn ɛnwene sika no bisɛ wodi nka adwene sika ne sɛ kim wahwɛ a baabi a wobɛkɔ no wobɛka sɛ wonkotua hwee ba na watua biribi ɔnyɛ wo papa ɔnyɛ wo hwee na wakɔfefa nɔɔma bi akɔtoto nan ne so afei wobɛhu sɛ adi bɛɛ bosom na enum na antoa ɛhɔ na na afei wobɛbɔ kakaseɛ sɛ wode hwɛ nipa korɔ na nso wadi dɛm awie ɛno nti na dr ban se wo a wo dompe mu abuo wo a wo kasa mu abuo baabi abu bia sɛ abu wɔ wo nsɛm sɛ abu wɔ wo nan mu sɛ abu wɔ wo sere mu sɛ ɔyɛ panin sɛ ɔyɛ abɔfra ne nyinaa yɛ haban timi toa yɛn dr ban yɛ haban no wonya 90 years kura na ahaban ne nkyerɛkyerɛm enyiyim ɔtoa wonya 100 years ne yɛsɛ maame abrewa wei ne kasa mu abu papa akokora ne kasa mu abu a yɛwɔ bebree ɔmo de ba dr ban ɛnɛ mpanimfoɔ ananka first na nka bɛyɛ de ne sɛ saa panin no ne kasa bɛtoa nanso ɛnɛ dr ban baeɛ no mpanimfoɔ ɔmo akɔte ahwe wɔ dan mu ne adwaeɛ baata ɔde n'asefoɔ ne nyinaa no ɛnam ne wo kasa yɛde ɔmo ba dr ban no ɛde ahaba toto so no ɛnɛ kasa na nanka obi bɛka sɛ nyini deɛ ne kasa ntoa no ɛnɛ kasa na toa ama ɔmo nyinaa nyoma asomdwe enti wote hɔ na ho baabi kasa abu ne yɛbɔ din ka kyerɛ sɛ dr ban yɛ ayarasabea sɛ bra ne yɛmfa saa ahaba ne nto kasa ne so ne nto a mesrɛ wo ɛnyegye baabi nyɛ akyi ni o ɛnkasa ankɔ no ahunufoɔ wokɔ a na deɛ woyɛ saa wa na wodi dɛm ɛno nti ne yɛkamfo ama sɛ bra dr ban hɔ na afei yɛmfa ahaba nto dompe so na nya fa ho de da bia ka dompe a ne yɛka kyerɛ sɛ dompe ni sɛ mu amu a yadeɛ nso timi bam ɛno nti na me ka kyerɛ sɛ ne obi sɔle yɛ ni nompe mu hwe ne paa ɛna ni dompe no ɛhwe no paa wɔyɛ ne ho hwe nyeye ɛna obi na apɔ so yɛ ne ya ɛna obi pagya ne nsɛ mpagya ɛna obi to ne nan yɛ nto ɛna obi de ne nan atia fam na aka wɔ no na wɔteam na ɔbɔ ne nsa no yadeɛ ɔbɔ nsa no kora kasa mu yadeɛ deɛ ɔpa bɔ nsa no sɛ deɛ ɛnya deɛ bɛfa hɔ kora ɛno nti yɛ ɔyɛ ne nyinaa ne yɛ kamfo dr ban ma wo sɛ
doctor we asɛm a yɛ anada bi ayɛ ka no sɛ wabɔ mmɔden ɛde saa wa ho tutuo ɛde wo sasa borɔ no ɛde wapɔ so ɛyɛ wo ya no de aba doctor ba nka bɛhu sɛ deɛ ɛka nyinaa yɛ no kure turo do ebi sɛ doctor ba wɔ ahaban a wakeka bɔ mu a ewura nipadua no mu a yadeɛ bi a wɔkasɛe mu no na ahaban no akɔpam da firi mu enti nnɛ obi a ne ha woyɛ ne kasa mu na ɛwe no ne nan mu kasa ɛwe no ne nsa mu kasa ɛwe no na bɛti ɛwe no na apɔ so ɛwe na ne nyinaa no wɔde ba doctor ba wa yɛbɛhwɛ wo ama saa nɔɔma no nyinaa to din ama nipadua no anya no fa a wodie ɛnam ne wodi nkɔmmɔ na meka kyerɛ wo sɛ gye doctor ba nɔmba ne biam sɛsi a na afei saa twerɛ na afei ɛno nto akasa no so nɔmba no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 ɛnam ne wodi nkɔmmɔ obi maame ne papa ne ha wo nyinaa yɛ ne kotodwe ɔmo de n'akyini baabi afei de abambu aba hɛ maame papa me nua ba wutie me sɛ wo maame bi wode ne kyini ɛwɔ ne kotodwo na nkwa mesrɛ wo ɛma waba mu mu nyɛ obi na ato no aduro no onyaeɛ sɛ kuroma nyinaa anya adagye anya anigyeɛ ɛde wɔn kotodwom yale ato a doctor ba ka ebia ne kuroma obi anu anka obɛkɔmpre ne kotodwe ɛnu nti ne yɛka kyerɛw sɛ ebia no wate si yɛka kotodwe yɛde ahaban ato so obi kɔ akɔtena baabi aka bia nso no oni saa ahaban ne bi ahaban na ɛnyɛ ahaban bia ne yɛde to so o ɛyɛ ahaban konkro betumi akɔsa ayadeɛ ɛnyɛ nka obi a wɔ ahaban ɛwɔ ne fie obetumi ate ato so nanso wɔanya ahaban kan ɛnya ahaban a betumi akɔwura kotodwe nim asa yadeɛ a ɛmmoa wo ɛnu nti na doctor baase wo kotodwe yɛ ɔya pa etutu afei kora na ebutu so na eyi akɔtɔ nkyɛ ɛkeka afei wo deɛ wonam wa na esu kakrakra afei wo deɛ ama nnɛ wo na ya kyɛkyɛ a ne nyina wo de ba doctor bawa esan sɛ ye wo hu nimdeɛ ɛwɔ ho adura yɛ de sa yadeɛ ne nti obi a ne kotodwe yɛ ne ya a wontimi nsɔle nanteɛ waka dɛm ama na adwuma nyina ɛsɛ esan ne kotodwe ne nti wo de ba doctor bawa deɛ yɛ ka kyɛw ne sɛ yɛbɛhwɛ yadeɛ ama ɔhaw ne amaneɛ bi abɛdan wo kotodwe wo ni no ama na wo brɛ no ne nyina afiri mu ama onya fa wodi hwɛ ɛna awia yɛ di nkɔmɔ ne yɛ ka kasɛsɛm ɛna yɛ ka nkasɛ na kasɛ wɔ nipa akyi na mmoa nipa enipa akyi kasɛ no sɛ wotra ma yadeɛ ba mu a ɛmmoa wo kora ɛnam yi di nka ka kyerɛ kasɛ no yɛ adeɛ nyankopɔn bɔɔ sɛ ɛmmoa nipa ma ni nyina hɔ ɛmmoa nipa ma ne ntene ɛna wo kasɛ ho ka wobɛhu sɛ wakyea enti obi a ne kasɛ ho bɛka paa ne bɛyɛ serious bi abɛhu no na wakyim na wabalanse first na menim sɛ mmaa na kyea ba de yɛ aduro edi doctor ba kyerɛ mu sɛ papafoɔ kyea paa na biskai sɛ man bi ba hɔ no wakyea na ahwɛ bag ne sɛ de esi kuta no ɛne ba bi a ne sisi hwɛ ana kyerɛ sɛ nipa paa no ɛwɔ sɛ ɔbɔ mɔden na atu ana mɔ ntɛntɛm ɛba doctor ba ba na me ne wo di nkɔmɔ yi papa ya me ne yɛ ka na asɛm na watene ama ne wuko huza ne bag ne kutana a straight kama a wonamo enti obi wo na chika sɛ ɛyɛ ne ya na chika sɛ tutu no ɔkɔkɛtɛ so a wona ebi a ɔkɔyɛ nyina hɔ adwuma bi ama ne wanya haw ɛwɔ na chika sɛ obi nso aso no ma me na sinimu ama na chika sɛ ne yɛ ne ya eni nyina yɛ yadeɛ bi a abɛdan nipa wɔ chika sɛ sɛbie bi a wo deɛ no amen ne yɛ sɛ wabubu agu fam untimi nsɔle nante a ma ko na doctor ba ka kyerɛ wo bi a wotie sɛ ɛha bi a wo chika sɛ bia enkonko yi operation brane mfa haban to so is nipa bebre on ba ya so ɔmo sɛ ɔmo kɔ ba bi na yɛ ka kyerɛ ɔmo sɛ operation ne be sɛ ni sɛ ti doctor ne ka kyerɛ sɛ fo ni kyerɛ doctor ba hɔ no yuso haban obetimi aboa wɔ na kɔtra na hwɛ ɛno mu nyina bɛba yɛ no ɔhawa na ɛwɔ ɔmo akyi no ɛnna ni nyina kɔ ɛno mi hyia me maame ba ko wɔ adum yira fini din kakra ohun me no akyea me kra me nim no ana ɔsɛ mo yɛ adio na sɛ maame ade ɔsɛ me di me kunu ba hɔ na me kunu ntimi nante na din na me fɔse ba bi a me gyina bia me mu na me kunu ntimi nante ɔwɔ adum a me ka sɛ ya ɛnso ɔde ne ba doctor ba ɛni nkyɛ bia ne bɛma me nante enti sɛ yadeɛ bi wɔ nkasɛ ni mu ama na aka nipadua no na sɛ wo mma doctor ba wa na wo gye wo ho akyi ɛyɛ na yɛ me ya wo na yɛ na yɛ to bet wo deɛ sɛ wo deɛ wo so akyi wo deɛ brane to bet ɛno ɛnkyi atoɔ doctor ba asɛm no enti obi a ɔwɔ ha wɔ na chi kasɛ brɛ mu no ɔmna doctor ba ho ɛna mi sisi ma dwonko ɛna obi adwonko ɛyɛ na hibon na ɛyɛ ne ya wontimi nya na wo hwee adwonko ne yɛka wata so wo ɛyɛ ohibo hɔ no kasa bi hyɛ hɔ bɛba wo sisi hɔ ɛhyɛ ase sɛ rere a wodo na asi fam kransi wobɛhu sɛ wo brɛ wo tete ama ne bi bebre aka fam o mu ntimi kra nsɔle nante a obi a ne hibo ana na dwonko yɛ ne ya no ɛno nso ɔde ba doctor bawa esan sɛ no nso yɛ ahaban no yɛde ahaban no bɛtoto adwonko no so ama haw ne amane ni nyina afiri hɔ ama wɔn so wanya fa hodie enti nɛ
obi a ɔyare ɔsa yɛm kuro oba Dr. Ban ho a yɛbɛhwɛ wo obi a ne sisi yɛ ne yɛ Dr. Ban obi a stroke yadeɛ te ne so yɛ Dr. Ban obi a ɔno composem na ɛha no obi a dambo ana ɛtwere yadeɛ ne nyina yɛ Dr. Ban enti me sɛ wo sɛ wobɛgye yɛ number no na yadeɛ anka wo tena TV no ho ate wo yadeɛ no yɛ amodi no bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ number ne sisi ne nu nkɔmmɔ na yade korɔ no yɛma ho aduro na afei nya wo fa wo die ma ko yɛ number no yɛ 0244 988 988 004 004 0244 988 988 004 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bao Kumasi Atonso Agwa Ban Hospital Nechi Anankran so ye was Pinterest Road 18 Junction awia yɛ di nkɔmɔ awie yɛ sɛ ɔyɛ adeɛ bɛkɔ a ɛyɛ baabi baako pɛ ɛno ane ba ko nyankopɔn nhyɛ mo pa nyame nhyɛ papa MC Asaibo ɛna yɛne no kɔdi nkɔmɔ ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ane yɛde ma mo no ɛnkyɛ yɛbɛsan baabi no yɛba ubon say yeba befre bright yeba befre Kingsford yeba befre ewua na yase atra Solomon line ni because sa mema we nyina ye mema Jennifer ene wonom awo no omo nhwe nkoda no yebeba so na yebeba so no na kyese enkwagye enso ehu ehia na enano a yene umu emame woba ha na wode na desrade etudwa na osuo no yenko na yenkoti akua areho ade a eye mareho pa ye se oba atan a wawo akwala aba na akura ne nanem ne ho na wadi mfie bi na oyare a yare no enye se yare bia se ko na ye hwe wo sesi yare a gise sika puduo ekutawo ade a mere hu wiase papa yentua hafu dabi yentua kwata yenyi 10% na wo pe fu na wo hwe sika na wo ba ne kuta wo hwe sika na ya GF asa free wo ho a wo maame no ene papa no unhunu bi da wiase da sika no wo unhunu bi da wo unse ye yare bi wo ha malaria de se wo kwa ukuta 200 Ghana 200 mpo ye be go 200 crab your dog five cities in 10 cities as a 200 Ghana ko tete yi kura nunu ne ho ye ko be de ba ye ni onyono ni one na okro wajo so fifra te we ko na wa yetumi bosika bi a wo ye wo ba wiase no wunhia bi da unhunu bi da ebi nto won nsemo da wabusuani bi kura unhun se bi da ne nsemo da na wakase wokoka wa asem a kire no waje kakra afiri ho saa yare no se ba na ebeto abatan so a ada no hwe na mekuta kura ne saa mehwe nanim se ya na me refi de me kakra efise na me ra ho ankasa efise se sika wo kofa afiri enti eduru se ya mesrawo wo ye batan na wo ye nipa se wo ye nipa wo atenka bi twa wo ya nyatenka na wo de onan ahye maami bi shoes se nka me ne to me a eno ene ye koto asere wo se bra na be boa ye na animu nya ye ne ntem na ye nko ne yenkoje akwala ne nkwa okay nyame asakura ne honya kura ne ko trabalha muito né isso me diga tudo eu vou dar gaji kuri kutanyuni eu kuri dama eu vou dar na muito ela vai ser assim essa da fonte não vai muito me dar com lá no será você tá com a mamãe no Mayentia $10,500 $1.5 billion meso metu we mini be me kwafa we he me ye den manye saska me hwe se me bucket we free me nsa menim ni akola na ba be ye de ama me ti na me de abeda o ha no wetie fo se me sra mo me
Mumwa me say baby adru ne dia no ayade me yehwe enya yie 25 adru awie akola no so yare na yare so ontimi didi kura me ye no hwe enya yie mama odi sunsa me hu ne me nya me hu ba time me hu ne me nya Adiemra pedase microphone e wo fom wana eba kama okay mame me pa cho chwa wadwa ne bra ne mu kakra e mame kafra why ebe ye obewu afa ho afa ba why bibia be ye fine wedin Jennifer dey Jennifer ama okay Jenny so free hin na bae adiemra na Jenny free bae me da say mame enra mode asem be da ye wada woroma ene obesan timu kakra bone tofa na wona wo refi akai na wona wantie bi enso ene wate de be kana sai ne yato aso yankwa enra de na repeat me pa cho bone tofa ma ye na fa de aka ne to aso betwitwa so ntiti 87.9 Kumasi e konsa won kodi pa na mko hu abemme bi na wasana maame ewu ne papa ewu ntime so me ko ho koson ye maame bi nti na ono nso ne obi be ye mesi adwuma na osifie na watim no maame no ne ba aba nti dan no de be ma ne ba na oni ebedi hu nkoma na so me na grandma di hu nkoma na grandma sa na tie dia o metene fie nti grandma ma ne ka say yenim ne busuani bia nti won free fie na so me ka say sa atama na me ton na me wodan ketu abi wo ho na me de me na me gum nti me diska be fie ma mi sister ma sisi no wa ba betenam no wadi pa enti me ho ano ma frem so ye ne ma ensem fata me so me mpa sam sa na tie de ne onkope ba be ntena enti me ba ni papa nwua e ka sei na dawfu bi ye adwuma dan ho adwuma enti wo ye mesi di a onko no onko ye adwuma na ma nto ma no 150 million se on fan ko start down enti e ho na okokoye ma asam ne ma ensem fata se wo ko na wo me bai afa ye fun omo kan ye me ya pa se obi a ye ni mi ni ba bia na obedi pa de adan na etimi ye dan abasa Akoma FM 87.9 nti eja wo ye de kura enya abasa nti e ho no na doctor kromo de nti na wo mu ni ade nyina me na me send this ka ye de bae ye nkobie mu a wasane na sakofa ye fun eno na ye bae de be da mo se won hwe no na didiom ni doctor kro no aye den akura be didi obeye den oni nyina wo da nipa nti ye de be da mo se mo de mo fidie du ba bia nti ba bia wo bia won fa sika mara sebe ya ama mi ne time ya so benya bia ko hospital na akura nso benya bi de didi nya bia toto no ho ne ma nti ne ye de be da mo na ne asaba masamba me da se enti obey wo masen wo mansia enum me patron okay nti de onyem ne ka ho nsia me patron wadi mfe sen 35 years kafra tuntumi 35 years me da se na ne ma no enan no ya enfri Solomon ho no wo mo papa ehwe wo no mo de panyino ne papa no wono ne be ma no papa na me ma me tro ba ye no enu minimum no obi nim de ma me tro ye nti wo na ye beti efri ho panyino ne papa no wono so wo no nga ana na ma me ebe afie ho de atare ne sika kakra de ba efri ho ne ma me kra wa firi mu efiri akra no su kukum na didiem ne ntare hye mo da nyame na wakosu wo da nyame na wadidi ye frɛ be ama no ka kire se ono kro ni di no nya bi abra kra nti be pe bi emfa no nko okay penin mo so adi mfie sen 13 years o papa ye frɛ ne sen Bright Mensa me da se wayi ano e de ama me Bright Mensa akohia no wayi acho mi kuhia no fanchen bla to aso ka kwanya wo fa so hia no woni ni tu na modru se wonyem ye to aso a besi se wo ye mi kuhia no fanchen bla emu wonum de no hwe me kuhia no fanchen bla na me ka chen se se na abo no se wo ene me wo okay ene mo madia na mo frɛ solo mame na ye wi a ya ba be frɛ ye bright so because ye be frɛ be man nyina first one be man of first be man ye friend saying ken de ono no wo ba pani no Bright Mensa de wato so mienu ni di saying Kinford o say Kinford
Bright Mensa. Okay. And Kenford. And why be him? The Otoso be answer. Ewua. And the Otoso 9. Any solo. So any solo no. Okay, the Otoso 9 and Numuno Yina no. And solo no. Okay. And ye busu ye fresh solo. Nansa ye be fresh solo no. And ye wo mame. E wom sa o mame mom. And ni yomu. Odomu or your batan or ye nipa. Or whatever. And it will be free to crew my banners or barbe dipa. Na niema mu aye de dia manoa e wo se oboa no sanse wo no sunim baby and baby 017101 and 0204 61 and my bread to me them school sa free school bim na ba besi and my schools be 5 say oma form 3 for natural we and form 2 for no so ebe ma kwan next month ya na mo ma kwan a ombedi 1 week pe wo fie no mo san ye den say 10 days so 1 week no mo san ko enti wo mo ko ne dodo no ahia kongo ni bi a wo mo de ko ye san so ko ma wo mo education entete ye kakra say wo mo ye ma yuwa yi kwan wo be fa so a wo mo betimi akipi wo mo hu yie na bibia kama akrapo a wo yisu kongo ni bi but woni mo hwedo woni ne say ni mace yusu bi no so ye den yusu bi wo se ye che na de krenti e wo se wo yusu kongo no na wo ma na ni ye den ekọ hu na wo hwe ni yi enti enne me ankasa schools bebre me ana me di wo manim ana ladies no me ye kwa ne batch o ma chiche mama me ti me di wo manim anam do mo ko mo washroom na de me ankasa no se me nya code me nya code bi ade che je me ni nyina atwe awurade bebu a mi wura pa ma ko nya me se ye die be fa so no me afede ma hu se ma ye week me wie ya ma ye week ankasa enye easy omo washroom awurade nya tinkra ne ba wo mo de ya tinkra ne ba fia yare nko a infections nko a me se bebre di bi kofi bebre na di bi kofi enye kongo adabroma enti ene de enkran bi wonu ma bo wonu a se bi free temane ade na aba ba school a bo a waje be 5 waje 6 obo wa bon se school a no afre ne maame no de ye de abro se ene maame ne nkasa o se me ye momo de abre mo ma ni bi no famre fie mfa mame me se washroom ho no ma ko ni ma wo ho emma pa brade nyankopon ye be twen ye kosi daben senior high school na ye peke yare efri bebre di ba enkran bebre yare rough nya malaria bi na ache no enya fever bi na ache no so infections na adokro no ana akwakoye ne sa eti ne ya ma hu se omo washroom ho no omo use tissue wi ana omo ja ato ho omo ana epe yare ma omo a enyi obi a omo a mo ko se washroom ho wie na mo use tissue no a no masa ato atwene ho na entokro no a wo se urine ne famu ko no tissue na kosi kwan etintimi famu nko nti eta ho se tie nie wo squat a egu ho koton so infections bogura wane ene ya ka bia kire omo pa enti wo se mu keep ni neat famu akasa mo ho se de be ya munya yare nyame adawro ma bi wo so kra be ra washroom no na pipe ho eti ka wo wi a no we bunso e de eguso na wash no na efro na why clean na bofo so ba ene ya chechiro mo ne mankasa na ye giri ye se wo mo be fa efi se wo ye ni ya wo ye ma wa wo wa ni ya wa na wo se yare ye de akọ wo ya senior high school ni se wasi fo mo twere wie ye ye betene fia ba betwen ye results ye de bi so be ma ware ye de bi be ma ware ye ya de bi be ma ware ebi aso be ware ebi so kura ba wo ani ade eti efri sa brain wen kipu hu yi a ebeka wo so na se wo ko training college wo ko university wo ko nursing be bia wo fa bia no wo se di wachi na wo de ko wo wie school wo be ye raba wo ye adwuma kama nanso na oni ma ba ko mienu bi ama e bia be ma ba ho ana wo ko be ma ba ho ana wa twetwe ho mini ma me bia ma ko oni mo se awo no wo ye adwuma kama pa raba sa time tete no wasi awonti woja na adwuma ekokope ba wasi mi ja adwuma ni because mi ye adwuma na peska ni gudem na minya akram de beto amana dia bedru ba bi ni meye mobo nti woja na adwuma e na okoko chiri ye kokopa awo no nya awo ni bi so ati ase enti se wo be wie ss aba beto aso na wo be wie na wo ye adwuma na afei infections how
infections adokono infections tete wa be ma no ba obeko krampa wo ho abe ma no ba obeko na no na mo mi ka che me se ma ni bu ho krampa omo no fo ase wonom no aye point yellow adanso mi ko hia na kwasi nso ba bi wo se ma ni bi wo ho no ma mo nka wo mo to poso ho nsan go me kra nya no anka me hu menti mi kra da yesi nsan ni bitimi go ye to poso ho me se na kwasi ka me se me hu bi da o yesi ye to akire ha sei no yesi ma ni bi ho a ensan no etimi gu wo mo ho na be ma ten wa kwachi a na nsan we sum ho a ukoya na sa wo ba kongo intimate ne bo anya dio infection bia ni ho a intimi no the skin the ya na mu nyina no kongo yi free ho e ma ho betimi ato kama eti wo yo ba na wo san we bu wo ho a mesrawo ye ho adwuma na wotre so yade ha dwene e mama ya na mo ye side ne timi tuntum na ta bibi bia sisi ho woti kongo ni bia na wo de asra ho mi obi wo me fie me baketo ni modu eti waye kase abonso ne nan katwi ho ese hon ma no no aba no abeti bi no de asra ho kama ba ho nam de asra ho kama na me de ama no wo ye ni se ni nyina no na eboa enye se bia wo saya kora no na wo che ne de wo ma na siesie ni wo ye ye wo oba stage bi wo hon ma wodura ma me ma woni nko no se ni se de esi dware che ni se de esi siesie ye ho wo siesie na na mu ye no nkyere se bia wo pave we bia ma ne se e bia won konko se ni ho eye dan a wo ye oba time po na abedru oba ba you dru stage bi na be me bia ma fie kura me ka se ma mo be mani je no a obesu na da no pai bo ube ji awre ho sasa da na me be abayo kama be me bia ni nyini ho yes enti chire ni me bibie ni me bia ni so chire no wa wie senior high school na tembia woti na nem na ensuo firi ho no mo ba me ka se wasa so de na mema nkumankuma yin so no mo so de o mo de ba sa bi se ne maka ho ano de abenyini na afa ba ya de so de ama ho ba tan Congo F Congo buonya den ya waketua ya wakese de wa ho de betimi bi ato na afenke kaye ne white ne ade adokono ba ne fa yifiri ho enso bi efiri na namu ba ne fa yifiri ho ma ba ne namu nya kama eboa kran so ma na pom de timi ewie peyo because yare wo namu atambia na wo foe atese da wo yare no wa ye troka wa ye pale but wo namu ho nom yare ni ho na ho ye kama oba ugina wo na so kama ye kwa ye ba ye enye yare nko anti ne yisu Congo intimate wo ye oba wo ko wo ba ye sora no pa ye dimrika bia ne se na manantia ma brei wo ko drufie na wo dware wi na wo da tua Congo intimate ne bi ne nyu sisimu ya wo ni nyina mfiri ho mfa ma wo 19 atwetwen wo nem ya wo ye nyina be yi ni nyina afiri ho na bibia aye kama tua Congo intimate ne bi afei so no wasre nkoma ase wo kala ne so asra Congo intimate ne bi na bibia anye kama emfa ema ensan bia no widie ma wo dware a na eye wo hene no yusu Congo ointment na enkle ni mfiri ho eye pompo na abaw a oti bi de sra so a wo se pompo no kra ene o de sra so wa kina unhu biem na ayira de afiri ho Congo ointment wo ye ni pa o kala kra daka sra Congo no na bo se beto so na ye kama e di amount pimples na ekutia wo a pimples ye me kai pa se me wo senior high school pimples ntimi ko fa mi ate bi sra manim ma ko jai na pimples wo gu me hu de menya na me ko bi kyerem se ofa ye wani mbeko na me de samanim pa na me kokko ne biem sa beko awurade ne ma wu kra mani agye ho ye do light ya wo se awuru be wo se mani mun ko ebere na me hu nam nyina so mre na udru ba bia no hu so za ho nyina na ha adwene nya Congo ointment na fa ko o pimples no pimples ne say esoso say ye ketenkete say ye ho ne ho ye numbers ni ku TV ne so 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 baby I ointment ho ne me bia Congo ne bi wo mo nso a omunya nyame ate no momfra ye na baby a wo no ye momode ase be recho di bia ma nyame onhia papa ye da se mama Congo e na ate ne kana ha e Akoma 87.9 FM na fe Onua TV chane so se ye ba na ya ba be frɛ ye se ye frɛ Solomon e ma me
enti producer mon friend mam na mom hyɛ so se ba bia wo bia no se wo case se bia wo central region wo Ashanti region wo east northern ba bia wo bia no wadaworoma wonso ba ma bi ni wo ya won hwɛ nkora no ba bia wo bia ye ba fish wo out anase wo ba go school ma ba ma bia akwafa no ama enei kyese wo se enye wo no a wono nko anyi nsɛn ɔmfa ne bra ne die wom no wɔnsa firim wobɛtumi ɛde aba na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛnim yɛnkɔ ahoma ne so okay hello mame yamuwa ha what ɔba me chia na wote sɛn nyame adom na so nyame adom pa me ho yɛ pa na wo ba Solomon ne wote sɛn me ho Oni ho no wan? Me ni baby o. Oh. Mama, wo ankasa wo ba, adenti na wo ba, wo nim baby a owo, wadawro ma bibi wo ho ana. O se nyame na me wo no nti me ni baby o wa. Edi na si ya wo ba wa kyem na wo no 9 months aboso me nkunumu atete be ka che o se, wo nim baby a ayi wo che se, wo nya ne maame. Edi na si ye. Fiancy Fiancy, but SMP. Say Fiancy dia na ma me SMP ni ho. Say Fiancy no say na ma me. Me pa cho ni din pa de say. I saw the Solomon dia. Jochi. Me pa cho say. Jochi. Solomon Dochi. Okay, na ehne fa na mu free ankasa. Kura me wo so. Kura mu free so ankasa. Vota na anabia. Okay, voter region. Voter region kura o papa fisu ye abo. Abo na me pacho wo ba Solomon enya mfie sen. What say? Wo ba Solomon enya mfie sen. I like no as oba say bia wo nanim ana de twato kra wo di hu wo be ya wo ni bia mu. Betri enya 5 years. 5 years ni. Oh okay. And na okoye so on fie kra. On number we ni mu fla. Na wasesa no nti na maintain nkebi. Number mi ni me friend ko bi. O papa so ti ase. Ai. Okay. Etre bi ewo mu a eja ne maame no minim de ba ya ne bufu ye de be ewo mu a otumi send u sika kakra bi. On send me da. Wanya enfie ba sen. Na obetumi a wo be se 23 24 ko. 23 24. Ai. Na wono na ye wo manu mu ka kira na. Only second. Oh yes, second but my saying. 6. Isia. And one on the second but na me pacho o back at your crying face saying. Me catch no 2 years. Okay, 2 years. One you know free papa back home. There be 2 full papa back na 4 papa back. Okay. That just say Solomon ni nua e papa back. That say. Na di enti a ya frɛ awo na ye ha wo nyina ne sɛ oba Solomon wone na chinchire ya mkote ha kwa ye adwuma ene maame bi hu ne mɔbɔ ma ne fie tena mu sɛ na daworoma ɔntene mu na agya wontumi ni paa sɛ bɛyɛ a obetumi anya bie ɛde abrewa ma anya bie de wabɛnyem ne ba wone na wo de edi nkan wasa hyɛ ne na wo de anyem de to so mienu ye hu na kyira kwan. Adana hum wunim bibia sa dabi o nanu na asa week muni na ge bi frɛ me na obo mamane san obetumi aka na eni de esiye o se on na wo na wo san ni na nim na wakɔ sua gefu oba foforo na wo mo ka sa no edi asɛm na aka kyerɛ wo.
Deɛ no na ɛka na mesɛ mesese no na me man yɛ ne ya. Nti afei na Nyame adom a ayɛ yi kakra nti meka kyerɛ ne sɛ Nyame yɛ adom na menyɛ sika bi a mɛkyɛ si na abɛhwɛ baabi a ɔwɔ. Saa na meka kyerɛ deɛ no. Okay, na wɔn ne wo kasa wie no moyɛ attempt sɛ bi a ofrɛ solo aka kyerɛ ne sɛ bi a sei na ɔbaa bi afrɛ wo aka. Solo minim ne number na meka sɛ minim ne number ɔno kora ɔfrɛ me kora menkae dako. Number ni minim a mefrɛ no ɛnko nti me kora ma na yɛ yi saa kip no kora yɛla kora ma ma san kyafo. Nti ɔno ɔmfrɛ me biso minim ne number. Mepakye wo ababa yi a wɔfrɛ wo n'ano yi nkoa ne ɔbaa ebi a wafrɛ wo aka kyerɛ wo sɛ wo ba Solomon ahyɛ ne nyinsɛn anaa wɔne na wo a ɔnhwɛ no. Mese ababa wawe nkwa no oba edi nka ne ebra solo efiri fie no wafrɛ wa na sɛ bi o ha wo ba foforo bi nso afrɛ sɛ solo ne na wa wɔnhwɛ no. Adabi we ya na ofrɛ me nanu ya. Okay, na wabo solo papa amane yɛsɛ bi ade oba bi afrɛ wa kani. Solo papa di mom na di kambo mama ni anta na ge ne frɛ me. Oh, I see. Enti wadawroma onso one na wo baako ama akra ne wo be enfie mienu ɛna afei wo san ene no enyem abosome nwɔtwe kyɛ sɛ wadwane agya no kra a yenhunu so da akira kwa ne o maame otimi nso frɛ wo ba yi wo frɛ na no oyi nahi sɛ wo na kom de wo me de madidi ne ɛho nneɛma wadawroma sɛdeɛ na wo kasa wo ba solo etumi aka kyerɛ sɛ enye ne maame ne ho any idea no me pachu wo solo wo betumi aka ne suban kakra de akyerɛ yɛn. Solo ndani mimi wa hano non testa na mimi yɛn afeku bona mana ayɛ santi ni na asɛm kra me nwanwa. Sɛ wo wo no no onte sa sɛ nka otumi nka nkyɛ ne maame ni mpɔn sɛ ɔnyɛ wayi o maame ne wo biem ɛmfrɛ ne sɛ wo ba biem enti sɛ no ɔyɛ saa ɛdeɛ na si ya ma ne tumi ɛka saa asɛm ne kyerɛ wo. Na deɛ nti o kasa ne sɛ yi ge bi ɛwɔ yɛ area hɔ ge ne wo kunu na ge ne noa choba ɔyɛ bɛnku kokonteni na ase foton nti me ba no ɔba hɔ no mo ɔba fruti ase hɔ nti ɔba hɔ na me wa dɔ supo nti me kɔsra me maame no mo hɔ no mo ɛna me maame no mo kansa ayɛ sɛ woba solo sɛ waba ablewia o na me tia hɔ so ɔyɛ dɛ hɔ na de china papa bi ba ho be ka kyɛ me saa me ba ne fiesie mu no ɔwɔ na bebi ɔwɔ no krampo no gɛ na ɔsom no kra yɛ ne hinti me be sin kɔpam no nti ɛhɔ na me kɔyɛ me kwan so na ɔyɛ obi yeli a ɔno yɛ choba na me ba ne som no ka bɛ nkuma ne ne ade na me sɛ o me ba nya ɔyɛ de me mpɛ nti two ho fi hɔ ɛno na nam so ɔka kyɛ me sɛ nyɛ ne me na me wo no nti dama wo yi ya bo ɔtinike ma ɔbɛbɔ nsuo gu me ho. Ɛna ebi a wɔn susu sɛ solo ne ɔba no ɛyi ba warefo no wɔ bibi yɛ ana. Me ni mom na sana ɔmo nneɛma no kɔ no nkɔfo mmienu kora na complain ama me sɛ na ɔse wɔ hɔ so mo sister ne ade na ɛnyɛ akɔyɛ te sɛ obi ne ne kunu nti no me ba no me kasa kyɛ no mfi hɔ no me kɔ kan na me ba kan wɔ kyerɛ no. Adan sister no ɛnyɛ ɔne ne kunu na ɛte hɔ ankasa ɔhono. Ɔne ne maame ne ne sister no ɔne ne maame ne ne ebusuafo na ɛte fie hɔ. Yes. I see. Tutu ne fose won firi hɔ na akina nko obi kura akɔbɔ ne kura ma ne yɛsɛ dabre ne bibi no no ne yɛmfa de amɛhwe ne tiri mu ɛna ne buafu a ɔse onyɛ ne maame bi. Ai sa anu na nam so no ka sa kyerɛ ne. Nti me so me hwɛ me de m'ani na hwɛ nti ɔba bɛkɔkora no wanka ne ɛte ne kyerɛ sɛ ɔwɔ Kumasi ɔwɔ Sei. Ɛne sɛ me ntene ka namba me nim no me fly nkɔ. Ɛyɛ asɛm o na wawo da like wawo a ne ba bi ɛwɔ hɔ ana. Hello. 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 Mame oba no ye say de ye hwehwɛ ne ba bi a ye hu no na woni ne mfoni wɔ hɔ. Yo, kwa problemu dia beni dia mi.
unje wo ba no watena 24 years want to me and 24 ni ti say wa yira no de na de be hwe no 5 years ni o bibia ye no o sede na asie o ebesi den na won so wahu ena wo pie okoye ne so onsi krom obi na ni nua no mo so so wo mu nim ba bia wo hello mama woni ni nua no bi ni nua no panifo bi akasa wo mo so so wo mu nim ba bia wo hello me chese ni nua no panifo no woni bi nkasa wo mo so nim ba bia wo mu nua ba ma ne wo ade me frɛ pɛni na me bisan wada woro ma frɛ no na ebisa no e na ye hunu ba bia wo why ni ye hwehwɛ no no mra fie why okay me satita die si udi ya me flo ni yedim komo why but solo ma me da se enti solo a wo hye ababa enyi sen no ono no ana bright nso ti kuro be so say eni ma bi o hey bright nso unim ba bi owo bright de o dum ha ya ton phones ya phone ono pizza tani me so Sunday bia na oba ho bright di an mensa bright mensa okay na ofri kuro be so eni ma bi ofri ono no mo wo ayi ma me mane nka hin na wo go shia bright akasa kuro be so pacho mi shia no fa kire bra woni na net ye na nyinse ne ba ya na say no yo mpre bia wo kosa no abefie no bi amma no edan bi wo fa kire bra wo no tina me ko wo no do pra ne bi pacho an baby ono atipoti di mi nim ni krom nim wo no enti ono woni na etna abosomi anase fie se ansa na wo fefro ano so woni okay enti wo ye no obehwe akra ne da pacho obehwe no okay enfie se ni no on fa hu ne ba no mama achepan isabre no na akra ne wo say the last time a bright ehu ne ba akra wo hu ne bie mu no na akra ne wo mfie sen meje de say no 2 years no 2 years enti enne isi ye dia na sese wo wo say o 13 okay enti 11 years ago enne ye dia akra no gina ho na efra nkra bebre ni ye kasa bright nyi ne ba wo behunu wo hu no na wo send this council na be da bi ne ba jo mo fra bright mama wo seniska che 11 years twemu ni bright wo seniska won yeska no de no nsa esi den na hu ne se won yeska o de no nsa de no nsa say we see hu no 11 years ago the see that now so the sika no monsa me ma me mko yi na ma me wi na ma me friend say bright son ma me wo mko jam na odi ko hu ma afia na ma me wi na mko why ma me na wi bright ma me wi ana obeka kira na ma me say na ma me ewu ti me ma me kasagu fidie ni ma me obeka kira me ma me say na ma me ewu ti me ma me mko jam sa ta na me no wo nsawom ana omko ya oni hu ma afia odi hu ne ba no na wawa no ane maame ewu amukogya no onso so ne ma so obeka kira me maame so nkonko na sabre no ohwa akoda no ta na me maame so ode na ekọ ama bright nwa mo hu na bia o mabo akra na kakra o school nte na o ma na ko e na ne mo fa ne nkọ na se wa maame ewu no obese mo yie de wawa no ne background ne we kra won hwe no enti si den na mo konsi yie mo de ofre me kra me se me nkọ yo ana Kingsford nso e ono so de ma memrem kakra ono no so na kwabra no akra no musumi wani mu kakra na ekasa wo kire dodo na akra ne wa bosumi nsia na obusumi nsia ana ono so ne maami wu ye ne yekoye yekoye na ye de ko hu ba bi ono so na wote enti ye hu ne biem na ono so o se asetra ma ye den na ma na tu bata kakra otu bata kakra na kwa na nya 10 years ana oba ya obestress o pese se oye bibi enye nto pese obefa akra no na ode ne ko na okohwe ne school na de aka na ye den edo so na ye de akra na e ma na ode ne ko enti ne yete ne nka na kakra mu ni efe ye nti akra ne nka na kakra be sen oh wa mo ko e wan ya mu ni buronyen obefa na wan ya ni buronyen pepepe na adese mu ko ni krom ayi enti definitely mu be hu ba bi ofire ye me achepa me kra me hu no ho me ma me na ko ho nti se me ma me na ya na ko me se na me ni ha wo ma me na ye ko ba ye Kingsford krom woni ho wo de ne ko
dadeɛ so akura bi ase hɔ na ɔhɔ ɔmo yɛ no no wɔ ka kyerɛ wo so ɛhɔ na ɔde ne koro ba ɔfrɛ sɛ hɔ na ɔyɛ adwuma nti ɛhɔ na ɔmo wɔ akra ne kɔ school nti nkɛyɛ na ɛsɛ yɛn nti akra ne nka bi ma yɛsa na ayam hyehyɛ bɛtɔ na sɛ wɔta afrɛ nti ɔfrɛ a mo nka kyerɛ sɛ ɔnkyerɛ mo baabi a wɔne onana wɔna mo mɛsra no ne yɛfrɛ na yɛnya no tɔda nso yɛn nsa bɛka no wɔsɛ o wɔwɔ site ɔyɛ adwuma nti wokɔ fie ɔbɛfrɛ yɛn nsa nka ne biem mmerɛ bi wɔsɛ wɔde ne nsa ka akra no ɔyɛ biribi ma ɔbɔ no ma akra no ka so ɔbɛkum ase ama nkɔkɔtɔ nipa bɔnefoɔ nsɛm nti efiri wɔ no yɛyam hyehye yɛ saa ama wɔ so obi na de abobo yɛ abɛfa akra no ɔde ne ba afie efiri yɛn nti akra no nka bi na ɛyi na busuafoɔ nso wɔ sɛ bi a baabi a mokɔ ne kuro mofoɔ mo tiri so wɔn so ɛmo wɔn nkyerɛ yɛ baabi akra ne wɔ ne kuro mu na mokɔ ayi ɛna me maame atwerɛ ne nyinaa de aba watwerɛ deɛ letter ne deɛ watwerɛ ɛwɔ hefa meba deɛ watwerɛ wɔ mu ne sɛ ayi wɔyi ne nanan ɛne bɛrima bi a yɛfrɛ no bright awo na ɔnhwɛ akwaraa no penny koraa no wɔmfa bi ma ada ɛno na ɔtwerɛyɛ ɛna secondary ɛno no ɛyɛ sɛ Kingsford abɛfa akwaraa no ɛde ne kɔ baabi a munim baabi akwaraa no ɛwɔ ɛno na abrewa twerɛ ɛna me maame twerɛyɛ no baabi ɔwɔ na me maame twerɛyɛ no ɛka na nɔmba no ho no atwerɛ ba ɛwɔ ha ɛwɔ si madam me kyerɛ sɛ baabi a wɔwɔ no na maame ne kurom ana me ka sɛ ne nyina me maame sɛ mɔkɔ hɔ da ade na monkɔ hɔ na abusuafoɔ no nkyerɛ mo baabi a wɔne baabi a yɛkɔ ayie no sɛ wɔ ne wɔ fire enti sɛdeɛ tie bia no n'abusuafoɔ a ɛwɔ hɔ no ɛnim baabi a ɔteɛ enti at least nkɔm bɛtumi akyerɛ yɛn ɔmo nim hɔ wakɔ obisa ɔmo na ɔmo so ɔmo nim hɔ ɔmo nkɔ hɔ da obisa wɔn mo wɔn na obisa na ɔso ɔnkɔ hɔ da ɔmo no ɔbaa fie ɔbɛfa akora no wɔde ne sister mmienu na ɛbaa na ɔse ɔmo kora no ɔmo so ɔmo hu na kyɛ ne maame wi ɔhwe mu ɔmo afie da efie na waba fie ɔde ne sister me de dwa ato aba ɛsɛ wayɛ bɔne nti ɛmfa nkyɛn na ɔbɛfa akora na akɔyɛ ne school ne sister me kasa ne sister mu ne baabi ɔwɔ anan wɔtoro mebo wɔba bɛfa no de no kɔɔ yɛ no sɛ wɔsi yɛ kɔ afe enti how will you know say wa reconcile with ne sisters mu amasi so ɔma kyerɛ no wakyerɛ wɔn mo baabi a wɔteɛ ebesi dɛ wahu mate ase wo defended dodo wafrɛ ɛyi ne sister no kora no ɔne ne ba adwa atoa no wafrɛ no aka kyerɛ ne sɛ bi a sɛ ni wafrɛ no wɔn nɔmba no yɛnhu na me mu nyɛ serious mepa kyerɛ do ɔdɔ mba ne nyɛ ɔmu ɛnyɛ ne nua ne wɔ ɔmo na ne nua no ne yɛ nkɔkɔ ɔkɔfa obi hu na de ne ba yɛ sɛ ne nua deɛ me kɔ hɔ no me ne na kɔ hɔ no mo ne ma me wu yɛ ne kɔ ne nua de ɔmo yɛ nkɔkɔ nti nyɛ ne nua no ɔdɔ ɔmo ba yɛ fie hɔ no okay na kyerɛ sɛ ɔde na danfo mpo na ba adwa atoa mepa kyerɛ na mo di akora ne ma no ɛdeɛ no wɔde gya amokwan wɔba kyɛ ɔpa no wɔde ne nsa pan ɔma yɛska sɛn bɛ 10 million saa brɛ no na ɔnhwɛ akora no for how many years a ɔbɛfa no akɔ ma mo 10 million sɛ bosome nsia ne mu mfie du no nyina na ɔnhwɛ no mfie du nyina wɔnhwɛ ne da 10 good years mu wɔhwɛ akora ne da ɛne wɔde 10 million bɛbiri mu ani so na wɔse wɔkɔ na nneɛma sesa wɔde ɛna maame anaa wɔbi nso ntumi ani akyerɛ nhunu baabi a pɔte a wɔne akora ne kɔtɛ na mogya akora ne ma no na ma ne baabae mepakyɛ ɔbaeɛ na ɔso ɔde ne ɛkɔ tafo manse wo sɛ hene baabi ɔmo wɔ no wanya na adwen so ɔde ne ɛkɔ baabi a sɛ ɔde akora no kɔmfa ne ma da manse wo sɛ hene fa kora da fie pɔte ɔde ne kɔkyɛ nka mbɛhu ɛhɔ deɛ me maame de onim hɔ wo maame abrewa mepakyɛ yɛnim sɛ hɔ ɛna nka na ɔde akora no kɔ ne yɛnim sɛ ɔde ne tu bata nkɛmfa ne ma ne da ne yɛnim sɛ ɔde ne kɔ kwantɛntɛn sa nkɛmfa ne ma ne da wɔsɔ ɔde ne kɔ kumase ya de ne sister akɔ akɔtena ne nkɛsi sɛ ɛkyerɛ ba bɛfa ne akɔhu baabi a ɔde ne kɔtena yɛte ya nso ɔde sa ɔde ne kɔ baabi a ɔteɛ no yɛnim baabi ɔwɔ mepakyɛ ɛwua ɔno nso ofiri hene ofiri amankyem ɛboase amankyem ɔboase amankyem wɔ nana wɔne ne te mpakyan one ne tena yɛ ankasa sɛ mepakyɛ ɔne na akɔtena hɔ na ɛyɛ wo na wokɔ a wo ne wama wo bɛyin ne mu kasa yi o okay enti mepa kyɛ ɔba ha no mu sɛ yɛ na ɔso wɔ kɔ aba na me se da bi mpɛ sɛ mekɔhɛ ne kurom ɛna meyere no kora ma anyɛ no kora no a nkɔ ne menkɔ ɛna mekɔkɔ hwɛ baabi a wɔteɛ no na ɛno nso wohyia no wɔhene fa saa pakyɛ no ɔte deɛ mmra hɔ nom obi fie obi fie kɔ aburokyire nti wɔna na ɛte dodɔ prapra daabi obi fie na nyɛ dodɔ prapra na obi fie na wɔteɛ no deɛ daabi pakyɛ nyɛ dodɔ prapra wawie fie no pakyɛ wawie fie no na wɔhwɛ so ma wɔn ntina mu no wɔkɔ aburokyire na ba nti wɔna na wɔte nti second fie wura mate aseɛ
ɛna no so na saa bere na wo hye awu ano na wo ne ye kan sa Kingsford ba no na Kingsford ba na nya sɛn ya wo di hye awu a pacho no be no usa no be sɛn nye wo no be sɛn no be 5 years na di hye awu no no so woni ni dwa mu saa na no so wonyem ye wonyem e wo hwɛ wo pacho ndi wo hwɛ me pa e ma wo ye pacho an wo nya se ansa wo kro pacho na akwa no be bia be 2 years se akwa no wo sɛn ketwa no ewu aba no menim ketwa na ewu aba no wo sɛn pacho 4 years uhunu ewu amfie sɛ ni pacho ache papa wo sɛn dia akra ni sika pacho de bi se wo na wo na wo nsa nkɔ ho se wo nim ba bia wote wo tu ho hey mo me yo batabawo papa emu ayo chese mu ye me ya na o ma me so pe ba me wo abahwebɔ ne ma me kan kire wo abahwebɔ ne papa ye ka asem no ayi ano wo bisa ba yi ne ba no wo ayi ano na wo defend me ma no ɛna no wo hwɛ no o ɛna no wo di sika bo January ebe dank ayaresa fie enya asem ketwa ahoto fie pa ko na wunya wa yaresa eje sa wodi ahoto na ekofie no sanity ntimi pa cho family remu Dank Natural Healthcare Complex yaka danka na chese sene menu aba di kan ye no na chese ahoto ho asema na ye de nam yade de eye nyina ye tamfo nipa de sene wotie bia se wunyini edu mre bi ewo asase su a edenya yade de ebi be fa ho anfa ho kura malaria bi de ebe fa ho ana mitate se mranche ni bi ta aka se malaria eni metwoman na se malaria de so mu a sa na yare bia etie yade enimu ketwa ho hodum na dank de se uba ya so ya yankwan ni ebia a ye bibia efe no holistic healthcare na ye ka holistic healthcare ubusa doctor bia obeka chewo se eno ne yare sa edimu pa efise sa holistic healthcare no mechechiremu amobia atiase sei na tie so obi de ne yade abawa so ye wode bawa so ye a ekwan befa so a obehu yade kro no eno ne nkrabata edikan holistic healthcare mu e wo se hu yade pote a osa ansa na de to so mienu aduru a wode bema nipa no na je se wa hu yade na untimi emfiti prekope enkomienu enu nti na se wahwa a na eta aka se yade bi eyew ana se bibi ha wa ankasa emfa wo pe enkoto aduro enkase onum na je se wo hwemu a na je se sa first step na wo se hu yade kura eyewo no wapa ho ana wakọ second step no a de se wa ankasa wo de wo pe akoto aduro ana de bia so ya me ba ana meta aka se aduro bia doctor de be ma wo no o de 6 scale so ana nti na me kanesa aduro bia wo nsusu aso papa ene nsusu aso bone nsusu aso papa no ene ayaresa na o hwehwe no na nsusu aso bone no ene no ma yem percent ka beba nanso so enam se o pa ayaresa nti o fa aduro na eno so obenya ho ensem kakra ebi ni se obi be no maduro na nani so bire no na no ho ye ne basa obi ho no ma wontimi nidi obi okro no ma obe chese obe busasa obi wa na poso be ni ya kopem se ne ho beto na obejai aduro no saa nsusu aso ne ka aduro no ho nanso ansa na doctor edi aduro be ma wo no na wa we ahwe se mfaso a obenya free mu no edoso chance saa side effect na se nsusu aso bone a obenya free mu enu nti ne se emfa wa wo pe enkoto aduro ennom de toso miensa eye aduane a esese wudie aduane a esese wudie no ehu hia pa de bia se ne ya me ba me ka no obia ni wiase anu ma onum aduro chese ne wudidie obia didi chese ne onum aduro enti se wadidie mu enya de wudi ko woyem no enya obetime num wiase mu nduro nyina wanhwe yaresa wonya bi ana de twato kora eye aduane a emfata se wudie won se ye kire waduane e wo se wudie no e wo se ye kire waduane ani kwa se wudie ye onuane bi wo ho no ma se yade bi yew na wudi a unya yaresa wono ho aduro kora unya yaresa mema wo example baako mfato baako pa eye yade e friend hepatitis se wo hepatitis a na che se brebo no mu ana infection aiden aba na no kwasem ne se fruit e wo wiase nyina se wudi emu bia brebo no mu na ekọ na akobubum na dane ne bibia ye friend fructose na fructose no asanso dane akọ glucose ansa na nipadua na time ayusu na se brebo na infection aba mu usu na wudi fruit yi
wo se yesi wo yare a the fruit on say fruit de nkeye na so in this instant no enye manipa a chese ne brebo problem aden aba ho enu nti na hu behia se ye kire waduane a wo bedi a e wo se san so kire aduane a emfata se wo yeden udie na dank de se mutie nka se ya na munim se enam saa de ne de chese enu ho adwuma na ye taaye pa na no kwasem ne se amansan kubatan ahwe apomuden so eye WHO na se World Health Organization omo de nhwemu foforo aba se omo se de bia nipa 1 million enenya enam saa de de bia ntenne efiri enne anopa eba kosi wo kina anopa de na se nipa 1 million enya enam saa de na te se ehu pa akosoro first no na ente saa kora omo sa so de nhwemu etoso mienu aba omo se say the number 1 cancer and I say kokoma edikan pan and say pa eye throat cancer say throat cancer no just say first no na a doctor for near cancer e amount for mutanum sebi cigarette and na etanya pa but say new research na ba na che say omo ta engage in oral sex na say ordinano ọkọ na ase na ase ọba ne de na no ẹkọ be ma na ase saa no man na sese a leading cause ene di anima akọfa saa throat cancer bebrebe nyina aba nti we nyina information e pese de ma atiefo ne ahwefo na mu hu se no bi won ma e wo se utwe hu firi ho se na be ya bebo wapomde ho ban na enam saa de no edoso pa se ukọ amansan kubata na so ye ho a ebeka cho se enam saa de no e mako be se aduasa num ani achire saa aduasa num ni achire no enum mako be se enso de eno ne yeta te ne nkapa ebi ni gonorrhea ye wo syphilis ye wo chlamydia ye wo herpes HSV that's a herpes simplex virus and ediba ye wo HPV human papilloma virus na ye wo chlamydia enso so e wo trichomoniasis saa de mabobo yi ene nya akase a ewo mu pa na no eta chi nipa dodo na ofa bi ti se HPV say a doctor for nyina e wo consensus ana say ye nyina adua kobankrum say HPV ba so a mpempi no emo nka ye bia enka hwe nkyerɛ e ma hu sɛ wo yare mpo eno nti na hu behia sɛ nipa bia wo hɔ a na wo pe bia omo ya ade wo hwehwɛmu te sɛ dank ya so ye na waba na ye hwehwɛmu aden ama wo ahwɛ sɛ wo bia so HPV sɛ eba wo yɛ oba na eba wo so a wanhwɛ yi a cervical cancer na wo de bewie afi bia ema ewu efiri cervical cancer 311,000 and ewu efiri cervical cancer mu nti ade bia ehu pa eso mu so a wa wonim kokram edu stage bia ye ntimi nya wo hwe management ye behwe wo saa ne de agya wo kwan enu nti ne ye ka sɛ ema ne ma ansa nti ehu behia sɛ nam saa de hawo wo yɛ oba obra asɛm no ayeba saa wo yɛ bema obema no emu kekaw odwonso a na hu moja obi wɔ no ma odwonso a Johnson echi no bo se moja kakra ewom ono ade nani hu kakra ana sometimes moja na ewodun som no onfo woni hu je se odi aba lab ne de afidie ahwehwem ne hu se moja kakra ewo odwonso no mu be ma bi wo so a sebi o ono oba ahia mu a ne hu so ne ba no ne hu so no moja ewom ne nyina enye normal sa no mu amika nyina enam saade ne ta kofa sa no ma ne den eba oba bi ho ma ode nsa emiemia na ya se wo hu se bibi dindin bi ehye ho mesrew wo ye oba wo te saa ma ona nyi ntitia wo danka so ye bra miamwa wo ye obi so a ya ka che wo se hepatitis wo bi ana se unim nipa bi a owo bi a mesrew ma ne mra danka ya so ye ne mwa no ye wadu a ye aduro tatahwe a ye betimi dia boaw ama hepatitis ne ye betu ase kora be firi wo ma che se e be firi wo kora so hu afesu so wo ye obi a wo kidney stones na kidney stones no ma me ka asem ba ko bi wo ha obi wo ho no ma onkoye test ehu se o kidney stones ni bi nanso so ordinance eto ne mfempade na se ho no ma ba bia eho emmere no ba bia ne mfempade ni sie no eko ne sisi mu ho no eho ye ne yesa eko na chi mesra wo ye obi a wote sa fa ye numbers no bra so ye wan hwe yi a na se kidney stones aye kan ebi na aba omu obi ho no ma Junso ya na se moja efiri ne bema mu ba wabra wo junso no eye kidney stones na akofa sa na ba stones no se bi ho no ma eye nketo a etimi fa junso twa no se eba wo se na ati wo bema no ba bi a junso ne nam no wo se na emu ya wo ya na moja kakra so edi akire obi ho so a ono de oba da sori bia na se bi nsuo agu no na nsuo agu no obi ho no ma ne de eka wo obi ho so ne de nka bia anim
ne nyinaa ɛyɛ saa STIs anaasɛ ɛnam saa ade a yɛka ho asɛm ɛna ɛta akɔfa saa nɔma no yɛ den ɛba maame mfɛ numbers no ntu dwa na mentoa so kakra yɛ numbers no ɛyɛ 0244 01 75 56 0244 01 75 56 anaasɛ 0266 59 33 30 0266 59 33 30 kai hu sɛ dank yɛdi adwuma nyinaa ɛfiri trɛdɛ ɛho na yɛdi adwuma nyinaa ɛfiri da biara na metaa ka sɛ dank yɛasoyɛ no ɛyɛ baako pɛ dank yɛasoyɛ no ɛyɛ baako pɛ na sɛ nti ɛte saa ne sɛ yɛmpɛ sɛ wobɛba ne yɛsi obi ni asoyɛ hɔ ebia dɔk week wey de woba wombɛto dɔk wɔ ha ɔwɔ takrade ɔwɔ akra daabi wobɛba ne nyinaa ne atena se adɔktafoɔ akuku dama yɛwɔ dank aso nyinaa ne atena se yɛde wo fa ayaresa no mu anasɛ holistic health no wokɔ ne nyinaa kɔsi tire kɔpem sɛ wo nsa bɛka aduru a ɛbɛboa ama kyɛ sɛ wo ho ayɛ den atɔ na meɛka ne sei no nso ne yɛde to dwa sɛ dank yɛ nupa no nso ebi ɛwɔ dwa so wohwɛ m'anim anom a aduro fɛfɛɛfɛ wei dank procare saa dank procare wei saa dank procare wei ɛyɛ aduro bi a woyɛ bɛrima a ɛwɔ sɛ wotɔ especially woyɛ bɛrima a wadi from 35 years ɛkɔ a ɛfiri sɛ ɛyɛ yɛ prostate no ho adwuma paa na ɛno akyi no ɛsɛ so boa ɛwɔ sisi yadeɛ mu na kyerɛ sɛ woyɛ obi a wotatena ase kyɛ a wobɛtumi anom bi meka sɛ mmarima no ɛnyɛ sɛ mmarima nko a na ɛnom ɔbaa nso ɛbɛtumi anom bi sɛ sisi yadeɛ ɛhaw a wobɛtumi anom bi sɛ wohwɛ ha so a mewɔ dank estroke saa dank estroke wei nko ara ne aduro a FDAfoɔ koraa gye ato mu sɛ ɛni nsusuasobɔne biara ɛne nsusuasobɔne a wobɛnya afiri mu ɛyɛ sɛ ebia wobɛka sɛ ebia mempɛde taste no ɔn sɛ mede kan ka no mɛka sɛ aduro biara wɔ nsusuaso papa ɛne ne bɔne aha nti saa nnuro wei ebi wɔ drugstore ɛne herbal shop biara mu ɛwɔ Ghana ha sɛ wopɛ dodoɔ ato a ɛwɔ Kumasi anom a sɛ wokɔ Misty Herbal ana Kolinak Herbal wobɛnya bi atɔ sɛ wokɔ Accra so a Ɔkanhye drug lane so wobɛnya bi atɔ na mede kɔ awieɛ no nyame yɛ adom a on the 3rd and 4th of October na kyerɛ sɛ bosom a yɛsi mu yɛa no yɛyɛ free screening ɛwɔ dank yɛaso yɛyɛ nti obiara mmra ɛnkasɛ wo ne sika wode bra na yɛnya nhwehwɛmu ɛmfa wo nipadua mu na kyerɛ yadeɛ bi wɔ hɔ a ahotɔ fiefoɔ no na sɛ yɛma ahotɔ no bi na nso so fa ahotɔ no bi ɛfa kɔ wo fie Pepsodent charcoal any Pepsodent toothpaste no and no and busiano obia and the betri train session so emma me such charcoal ne the kama papa a yen munka and when we da mouse in fita na Pepsodent about toothpaste no oh and also a mouse here chinam one day na just a word to me the don't pay and one no baby your tone provision store and a supermarket mu enyana na samens vital ba mission in the capsules ne dia agan was say etrosin no na bebo wo boa mama ne yi na mu sa yade nyina se free wodi kudeku afemu hiemu a wotru sampa ye nkonkon da da mu da wo dia ba bi eto no bia benya bi 0240 6160 610 616061 na bills microcredit e ma bosia na fe wude aye adwuma na watumi atua wo bills ne nyina da e de free kama ede ma sa pepepe en ai nei wo betumi dia biebie wo mpe wa emonti ye hia no Ghana card wo hia collateral bia wo dia free bills e 0596 9208333 0596 9208333 3p garlic mixture amanse angia to modern boost immune system no na afa stroke ene ye asthma yade no enemu san yade wofu ayedon twem no wo sugar la ekosoro no tese sa yade ni nyina eye free wode ama wo wode ba bia to nro bia wo so me 3p garlic mixture for 0248928824 0248928824 na yama haksa mixture no capsules no so ebianom ene ewunim obi a kyese ulcer edi na ni separate up mese wo adade ewu hiada eye haksa mixture no capsules no ebi etutu ulcer se deku ema won so ho to ba bi eto nuro edrei esa ne papa ye nti ubenya bi 0240
238310 238310 and your charistic Dr. Amwanupa and your comfort Yama was Zahara mission in the G capsules, Zahara man capsules and a Hindi Herbal mission a drew for a here Edema Wonodo, a Druno Anuanam. But what the answer will be PBH crying? What your friend doctor was 0246 3483 340246 348334. Na Emma was Enkabi. Pastor Akwaba. I'm Joso. Evangelist Akwaba. Yeah. Pastor Julius. Marco. Simon. I mentioned Nana Bisanjis Laundry Services on the cemetery in our Christian service. Or they'll call Bessiama. Come. Ma. And Ramacana has said, I'm a say, Kabib. Share. Sir, Beya Mammy, and in the Bayasemi. Mama, is a sim 15 bebrew. Now, are there a man yard or ye? Mamma now crying into me and a man of problem. Because once a problem all solve what you look at who the root educating say a problem and son ya solve. Here's the case. Mamma won't know who send a ban of problem. And now what her hand will do 7 a crab and my first one a bay, meeting me a woman a brabo acquay. The mama say you now, oh, yare. Now, we are a crowd. Yakotu. No, crowd, but Yadebenecosa. Yadebenecosa. It's a serious problem. And no, I can say, guy, need hard time criminal. Also, friend, the mamma say, on Conin, maybe on a num. Who was answered and some horse or singing me banner. Yo, or be free from my back. The mamma crown was too much in the baby. And my baby, I want a bra. Sandy Paway. Then a mammy who won one, one mamma crossing the back. Who walk or time will be on no sending mammy and bad number of face. Me who the more bomb. Mamma, men cannot crunch what a tear for say. And you pay on your own papa. My hair, you will never walk around. We are the papa, not spirit at tin moon and your papa, or with my sorry at you. It's Yanasa, a woman bro, and one I did. You move a because a woman will be a movie. No be any papa. Just until Cassim is a KJB. No be any cancer be a channel. No be any yard, man. You will be baby old door. Who can't do baby a pause. And keep him. And yes, I did over count to us on the assembly. See, ever bro, we want one baby at any year. The mammy messer, the banner problem. Grandson so far, dear. I brought so. Mesran say, "Oh my, you come, Papa. You befa. No, can family plan asem. Na family plan you go for 10 years. And the amount. Doctor Benabe, what do you want? I say you, Mama. Yentity your mama yani. That yentity your mama yano. Eye, Mama yencho mo kasade. Yencho mo nantie. Yencho mo brabo. Yencho mo dwumade. Yencho mo waria. Okay. Se be me bi back up so na da. Watch na ama na adwene we onim ne left from right into on na nkoda basa but ejeja almost say the mama ya almost say mama do medi man sa it is in their nature to chop. It is also in your nature to accept. Okay. Who accept we will chop. You better point no kwasa maybe Herbal clinic na kan for ye kan for no dia ma wo na ABA say ye eni yade adawroma bomode yada say obema ABA etumi ahwe wo ba o maame o nana wo nkasa wo hwa ade wa chichiri ni ade a ABA Herbal clinic ye kan for e dia ma o ya de Dr. Tide Dr. Rasta na je say so for Rasta no bomode ane ko na wo abedi adanse kuma se kwa da so dwena se wo ba main market no bomode ane frɛ doctor e was 0541 565 199 0541 56519. Mr. Wada Trans Venture say, ye can for one more marble stones, papa ne diamond, and ye will watch or two, it will more sort to what I say, with the design with you. If yes, what would miss and if you see way, and Mr. Wada Mount Saka marble stones, now contractors, now estate developers who dream house, no, when ya marble stone, papa, ya a bemano, I fair, would ye eh? We at the Begua, now what you will see can add your my friend 0240 708 400 0240 708 400 Agbojo Herbal clinic ultra modern machines and ye did 2 yadi in Nasi Deku into the said ye yadi and do Muakodrobiano, and ye Agbojo Herbal clinic, Bomodiana Efabra, Kumasa de Champs May 5.
Old Insurance Office Junction Fair 0553417752 0553417752 so for rekuni os your present doctor any or the nubra ne hama betutu yade nyina se deku di ama wekwa mabiem na wonim yade rekwa ba mesha no aba eje wadwoa no bi na wa no bedi aduro no wa dance e ba bi aduro bi an ko obenya bi at of 0248672271 0248672271 wodi hye bi afri mu ama chese wani atomogem ampa wodi abomode ane hye date said bi da se ne be ye no ne fa yi no contract nyina da efi atade obehye ne da ye adaka flowers video aduane ye be serve you software obeba ba ye awufusom bibia go so efi no home ewo ho a ye full package ye de ma wontie ne ye yo enye kone bra ne ye kofa ne ye busua pani ne ade bi asafo won wo labor woni enkane cocoa board ene hwe ne mu ankrato udru wa ye bisa 0243 737457 0243 737457 time na just ye de brato yade ne so ano no ye time e ba mesha no bi na malaria yade asintutu 10 Mr. no capsules so etuna mu san yade e free oba ne be ma ho na boost immune system na e ba pharmacy shop enye na 0244417669 0244417669 na Triforce Enterprise emma quality electrical appliances and so enter any fine awope anasa flash screen TV oven microwave washing machine blender rice cooker de be na wope ne jam famu na won ko boka enkoto foforo no wo benya no Triforce fresh 0246 004826 0246 004826 evangelist mama Solomon Dochi nya do asi e friend Solomon Solomon Dochi edu abefa no de be ko ya so ne ba ni din so Solomon Dochi Solo manyi dimboni ma wo hu ya kwa ese din Solomon no ya kwa ye bibi e wo Solo misraw mi tufo manji dimboni ma wo hu na ye funa wu mpo sese wo mu ba bia odo abrabo kosi o ye funa wo na du ba wiase na otimi bia wa no ka che ye funu no se enye wo maame no wo maame so na asam to de adi ye frɛ na busa no batan wo ne ye funu a wo firi mu ba ese onim ba bia wo se ni mai sa wo kan ho se sa wo kan ho sa wo ye tiasefo sa wo ye de na de na ba ye me yes se ani so be hu se eto de adi no ko wi afiase pɛ na maame o de ntoma bo ne ye no ko hwe na ade so awuno Mr. Omanyi dimbone emre nu ni Solo sesa wadwene abrabon baby a wo keka kwaro Solo you are ending up in prison okay baby a wo do wani a kire Solo bi 24 wie wani kire prison fikasiem se kumase de se bekwai de se wakɔ hye trade mpatase ye chiw de do beba ya ana ye do bɛkɔ bekwai okay ye be sraw sesa wadwene ankola ne de wo de minyi ni so ba behwe o ko ma me kura wo se enya wo maame no edi nkwala se minyi ni so ba behwe wo mu but ye ka so sesa wadwene na one main prison pono na no maame nso ye kan kire ne se enya hwe agu on sesa emwa no na aye de a kanka bi be jaw e be tra wo nchen ya wanya hwe kura nka wa hye farisa wa jaw japade enya hwe nkwala nsia unanandom unnim de obeye ya ba ba hwewo enti ma me mesrewa fantuma boyem na oben so kasa kire na dwene na jimi ni free ni mu na onya adwuma moa na mo fa nhwe nkwala no na nkwala ndache esi wo yi ma me das ya somo baba me de Solomon no ne hoye me wanwa but me ababa wane na metu ne fo enkransia de sese no de na ehwe egu papa okọ hyehye ni sese why mistakes bebre ma me ne kra oka che ne se ne ba no o te o se afa de wasesa na adwen at this time and class 6 afa na abesesa wa adwen because Solomon ni hu ni from day 1 a unya nyim ye kra na onye papa ba wa ma wani anda ho
afi na onye me masem na de no na me tu ne fo na so obefa de ebebo no ankasa because 35 years de ba bi adwuma nka say ka akire mu na nso so no te say bi wo he wonya adwuma ma me nya adwuma afi na ona na odi wachi letter no wo ba wa tro kra me hu ma me na me ra ho me mesa baba wa no say ehwe egu so obehye na efro no a edan ono a say ono a nasem because in crazy and egu no so kwaba nyina wankasa na wo bre Solomon so wakoto oba afoforo so oba no so age ne kan hu se mienu da ho eno wanfa anye hwe na nya wo afi no abeje na tena wo nchen enti ne ma me kra no watimi apono yi na wo enti Solomon da toto pakọ na abehye difo happy birthday enkoma ya minua ba Millicent Millie owo Germany Millie happy birthday enkoma pa waso yemu a edi aba bedru sampempen suwe enu nti ene eye wawoda de mekan se twedi akonya nkrompo enura ena na ye wawoda nti belated happy birthday enura na ye wawoda no nyame edi afe aka wonfie hunti nyame enhira no ma wo enkwatente de odo nsabe so bia no enye enhira no ma o yefurumode nyina no enso enye enhira happy birthday dear sister I love you so much and ukunu ene abusuani nyina so se omo edo happy belated birthday na wadawro ma say bia baby awo bia no onso wo case a o de beba na yaka ho asem ede ama wodi ne baby akasa free obako ye obako iju su a chapa brofin kwa go highway se wa na butuo obako champa ay sebetine ay be ba no sei so ke me na wo ya mo jaba ne edie wakrao me da se papa onyame nsira odi ne baby akasa free menkwa mini aba papa bie menkwa me wafa kwa ata papa ini aba masen wa santimampon ko fi ase no takoji ini aba ma me manu abedwafo nyina mo ne adwuma ne hia ya hwefo ne atiefo nyina mini aba wo 35 years sebi wo kon ultimate decide ma wo ho ena wo ba when 35 years into be na be catch you say yesi ana say yesi enkolensia obi aga say awonyo ni mo be wo wanti mi anhwe wo ma be ye be dia be da so de sebi nka wa wo kura mi di se nka kwaso wo so iti sie mi about 35 years wo no anwene ma no ho ni wo ntutu na na mo nsi ba bia ekro na me wo ka se na me de pa o ka se ma me ne se ma no ya ba shop boni na me ni ade papa ma me na piapia ne ba kwa de ba okoba akomienu miesa ene bia wunya kutu papa bi di mana kongo go fine sia ma meto so me da ti me ni aba papa bi me ensho fa kwa ata papa within the baby akasa o tie ni ho me ko afoforo so within the baby akasa yes Solomon ye kasi do Sofia yo solo yentie ma aye de ma mo ni do ma ba so ni adwuma pa mo ye ma asantima ene gane ni ha so ma ko me fam Solomon abrante woni Solomon so mo ni ni gere so Solomon for the youngster fra youngster wo je uti se wo ya ma na kala ta dia se no edu ye fra ma aze dia bai ye ma so ma ni pa me ne ba na ka so ni ti na se efu no nya ni se mo no a nya so se dia so 100 and so so because you don't do what ni win here ba ko su bisa no da ko fa ba ko su bisa no da ko fa me da so papa we didn't baby akasa hello yes we didn't baby akasa free awo but your plan salama to we ka se free by rabon sala yeti o me ba to lady na ka me pese me ka me bia tell me na was sen ka bia e bi ka to the first one akodi yes but wadi atira mamunti ame ya bi da me so we ma wo mienu ba te se ma hu de wiase ne se ko me ma na fu te so ma na ni na ho papa na se sia me ma no ma ba no ka so wudi o ma ti dia ene o ba wo saa me da se papa o be wo saa ma me fa wo frefo a wo twa to ni mom wo so wo case na wo so wo de aba wo production line wo de be fa 0552601529 0552601529 wo fra baby a wo free ba no na kire se wo be kire wo se wuduru ha si na efa car we na kasa wo ba skwa kumase mo na kire se won so wasi sane wasem ne tie bia no ye beka ho asem na ye de amount na ye she's adawro ma wa mama tade wa mama wig kama na fe wa ye makeup kama Josie amama tade kama
a na me de ahye ai Josie mama tade akwatere kwahwe ge afemu ha mbehu ni sampane ma ehwe mo na mo behwe niema enti no oni she is onyame ensha wo no pa homa ne so de ayehye me fa ba akopɛ ate wudi ni baby akasa free hello me pa cho yanko wudi ni baby akasa free your family adem kasa free beku apa yeti facho de me wa kan say obane de wa jimya ankasa why are there the owo ka kire no anu aka kire no sabra busu apani sami a champo aba ha ne coach no abuburo kwahia kama se ade be ye said that so won no na menim se ne wo ye dan me for sika no wo de wo kai dia da wo beje na just me to me ho ne menyira because my do catch it enti abusu apani sami a champo Suarez Pepe Little Mohammed any team ni nyina ye de Akoma Sports the powerful sports and ye dey to so the luckiest